Guide wo, wogye wo ho di sɛ woyɛ Nyame nipa na woasa wo sɛ woyɛ Nyame nipa, Nyankopɔn bɔ wo ho ban no so, ɛyɛ sɛ wobɛfa bodyguard anaa? Question a yɛbisa no, yɛbɛbie yɛ phone line no atom na wo nso wode w'adwenkyerɛ aba so sɛ ɛyɛ sɛ woyɛ sɔfo kan a wogye wo ho di sɛ Nyankopɔn ɛna wo ne ne yɛ adwuma a, so ɛyɛ sɛ wofa bodyguard anaa? Yɛ question for the day ɛno no. Nti yɛbie yɛ phone line atom, frɛ na kyerɛ w'adwen ɛwɔ saa asɛm a yɛbisa yi ho. Okay, na ansa na no a mebie phone line atom no, mebɛhyɛ wo nkuran kakra bi. Nkuran a mede hyɛ wo ne sɛ da biara wosɔre anɔpa a, da Onyankopɔn ase sɛ adepa akye wo. Si obi wɔ hɔ a ɔsɔre a, mpaebɔ koraa ho yɛ ne den, mpaebɔ koraa ho yɛ ne den. Ɔsɔre anɔpa a, wasɔre anɔpa afiri ne mpa so, ɔde ne ho bɛhyɛ Nyankopɔn sɛ ɔbɛda Nyankopɔn ase sɛ wahwɛ no so ama adepa akye no, anaasɛ wɔkɔ adwuma koraa, ɔde ne ho bɛhyɛ Nyankopɔn nsa sɛ adwuma mu a meekɔ yi, mesrɛ wo sɛ boa me na biribiara nkɔtɔɔ ten ɛma me. Obi wɔ hɔ a ɔnyɛ, nti mesrɛ wo sɛ wonyɛ saa de no a, mekyerɛ wo sɛ mepaakyɛw, ɛnnɛ, ɛfi ɛnnɛ ɛrekɔ no, ma ne nhia wo sɛ wobɛsɔre anɔpa na ade wo ho ahyɛ Nyankopɔn nsa sɛ woda n'ase sɛ baabi a wahwɛ wo so adom aboa wo ama ade pa akye wo, na baabi a wokɔ no nso no, ɔnhwɛ wo so na ɔmfa wo nkɔduru asomdwe mu. Sɛ wate ane ya, wɔn a wɔasɔ yɛ asene a yɛde dwumadie brɛ ɛyɛ Odiifoɔ Nana Yɛboa. Odiifoɔ Nana Yɛboa te sɛ mmerɛ a meka sɛ ɔda mpam twukuu ɛrehwɛ yɛ. Nyankopɔn nhyira odiifoɔ sɛ wasɔ yɛ mu firi mmerɛ tenten abɛpem sesɛ mmerɛ. Nyankopɔn nhyira wo paa. Enti question of the day no, mese so ɛyɛ sɛ woyɛ sɔfo anaasɛ wofrɛ wo ho Nyame nipa na ɛsɛ wɔfa bodyguard ɛdi w'akyi anaa? Wo a wowɔ fie no, wobɛtumi afrɛ na wo so wode w'adwenkyerɛ aba. So ɛyɛ sɛ wo so woyɛ sɔfo kan, wogye wo ho di sɛ Nyankopɔn afrɛ wo, Nyankopɔn afrɛ wo, so ɛyɛ sɛ wofa bodyguards ɛbɔ wo ho ban anaa? Number no yɛde bɛgu screen no so na wafrɛ wakyerɛ w'adwen. Number no na egu screen no so no, emu biara wobɛtumi afrɛ na wakyerɛ w'adwen. Number no yɛ 0533947974, 0533947974, anaasɛ 0202668461. Number no ɛna egu screen ano. Fa na kyerɛ w'adwen. So ɛyɛ sɛ sɔfo fa bodyguard ɛbɔ ne ho ban anaa? Question a for the day a yɛbisa no, so ɛyɛ? Hello, hello. Oh, wɔntumi angyina so. Mepaakyɛw, numbers no ɛna egu screen no so no, fa mu biara ne frɛ. Wofrɛ a, na wo so wakyerɛ w'adwen ɛwɔ asɛmbisa yi a mabisa yi ho. Hello, good morning. Hello. Good morning. Morning. Mepaakyɛw, din ne baabi a wokasa firi? Ebi ne Mɛnsa Kɔlɛti, kasa da se fún so. Alright, mepaakyɛw, question a mebisa no, so ɛyɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɔfofa bodyguard anaa? Ɛnyɛ sɛ ɔfa bodyguard. Nyame nipa deɛ, ɛyɛ akɔfa bodyguard. Ɛnyɛ koraa. Ɛnyɛ wɔn? Ɛnyɛ. Alright, yɛda ase sɛ wode w'adwenkyerɛ aba. Wo so wobɛtumi afrɛ na so wode w'adwenkyerɛ aba. So ɛyɛ sɛ ɛsɛ sɔfo ɛfa bodyguard anaa? Hello, hello, good morning. Morning. Mepaakyɛw, din ne baabi a akasa firi? Bakyɛw, mekasa firi Susan so. Okay, nti ɛyɛ sɛ ɛsɛ sɔfo fa bodyguard anaa? Bakyɛw, nyɛ. Ɛnyɛ wɔn? Yɛda ase paa sɛ yɛda ase paa, yɛda ase paa sɛ wofrɛ yɛ. Why? Okay, next caller. Numbers no na egu screen n'anim no. Emu biara wobɛtumi afa na wafrɛ 0533. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Ɛm sɛ wantumi angyina so. Hello, good morning. Good morning. Morning. Mepa kyɛw, din ne baabi a wakasa firi? Yɛfrɛ me Gospel, mekasa fi Mampɔn. Mampɔn, okay. Mepa kyɛw, so ɛyɛ sɛ ɛsɛ sɔfo fa bodyguard anaa? Na mepa kyɛw, ɛyɛ sɛ sɔfo fa bodyguard because Nyankopɔn no ɔbɔ ahohom afam. Nti wo sɔfo no, ɛsɛ wobɔ aho wɔ honam afam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonam anadwo koraa a pɛnfoɔ ntumi mmɛtaase wo ne adeade. Wakyɛ so akyɛ. Okay, so also deɛ no sɛ Nyankopɔn bɛbɔ ne ho ban wɔ honhom fam. Nti so ɛyɛ sɛ ɛyɛ sɛ ɔno so bɔ ne ho ban wɔ honam fam. Saa na pastor. Okay, hello, good morning. Hello. Good morning. Yeah. Mepa kyɛw, din ne baabi a akasa firi? Pɔtɔ, mekasa fi adwuma kutitia wɔ fam agye. All right. Mepa kyɛw, so ɛyɛ sɛ sɔfo fa bodyguard anaa? Pɔtɔ, sɔfo papa bi ani hɔ obetuma yɛ debate ne da. Saa o. Pɔtɔ ayi. Oh, okay. Sɛ ɔgye ne ho di sɛ ɔyɛ ɔsɔfo, ɔno nkɔ nante. Okay. All right. Yɛda ase paa sɛ ɔso de w'adwenkyerɛ aba. Wo so wobɛtumi afrɛ wo a wɔ fie, numbers no ne gu screen anim no. Fa mu biara na frɛ yɛn na. Hello, good morning. Hello, good morning. Mpakyɛ, din ne baabi a wakasa firi? Mpakyɛ, ɔfrɛ me Solomon Krekum, kasa fi Takoradi, kura ɔfa ne nkɔɔ. Okay, so mpakyɛ, so ɛyɛ sɛ sɔfo fa bodyguard anaa? Sɔfo dɛ dzi na ɔfa wɔ deɛ, sɔfo dɛ nea ɔfa ne asuafoɔ. Ɔtete nkurɔfoɔ. Na sɔfo deɛ, sɔfo mfa bodyguard. Okay, all right. Yesu baa mɛfa bodyguard, asuafoɔ na ɔbɛfa wɔn. Ɔbɛkyerɛkyerɛ wɔn. All right. Yɛda ase paa sɛ ɔsɛ wode w'adwenkyerɛ aba. Numbers no na egu screen n'anim no. Wo so wobɛtumi afa na ɔso akyerɛ w'adwen. So ɛyɛ. Hello, good morning. Good morning. Mepa kyɛw, din ne baabi a akasa firi? Mpakyɛ, ɛnyɛ koraa, ɛnyɛ koraa sɛ ɔsɔfo fa bodyguard. Ɛnyɛ wɔn. Ɛnyɛ koraa. Oh, okay. All right. Yɛda wo ase paa sɛ ɔsɛ wode w'adwenkyerɛ ba. Why wa mo din? Hello, good morning. Hello, good morning. Fine morning, Mpakyɛ, apɔmɔ. Ah, Nyankopɔn adom. Apɔmɔ. Nyankopɔn adom, na nso ɛ? Yesu adom a. Ɔnyɛ fine dɛ sɔfo de ɛbɛfa bodyguard. Fine morning, sɔfo de ɔnyɛ fine dɛ ɛbɛfa bodyguard. Why? Because Yesu bɛn no, ntanka ɛbɛka de gya na ɔrebɔ ne ho ban. Nti sɛ gya Yesu adom a, Yesu adom a. All right. Bodyguard, because Yesu bɛn no, Jesus na nka yɛ Nyankopɔn na ɔbɔ ne ho ban. Nti ɔsuafo no du n'akyiri. Nti anka no so yɛ bi a, nti anka dɔfo bodyguard anka abɛma wɔbɛkye na Peter kotwa asoɔ no. Nti anka bodyguard sɛ ɔbɛtum akɔ gyina wakɔ ama no. But wɔamfa bodyguard, esuafo no di n'akyi. Nti sɛ sɔfo na ebi reka dɛ na ebi reka bibi dɛ kɔmɔ dɛ Nyankopɔn bɔ no wɔ sunsum, nti ɛda no so wɔnam afam na ɔbɔ no ban. Ɔabɛ dɛ ɔno ɔnyɛ right dɛm. Because Nyankopɔn ɔbɔ wɔn abɛn wɔ sunsum, ɔbɔ wɔn abɛn, ɔbɔ wɔn ban wɔ honam afam. Nti dɛm na ɔte. Amen. All right. Yɛbɛda wo ase paa sɛ ɔso frɛ. Yɛmfa ɔfrɛ biara, ɔfrɛfoɔ biara bio. Yɛmfa nsi ha na yɛma Bishop akɔ aba. Bishop, akɔ aba. Ɛkɔ odwi. Biribi abɔkɔ deɛ. Awurade ayɛ adeɛ. Combination nyɛ bad. Yeah, it's a calculation. Na wɔtwe mu hu ne sɛ. Nneɛma ɛkɔ bɔkɔ otwi sɛ agya woda na adeɛ kye wa mfa aseda nkɔmɔ obiara. Awurade Nyankopɔn na ne wadi ne yie. Nti wokɔ kotodwe anim saa na ade aseda ama Tweediampɔn ɛwɔ ne bambɔ ɛne ne nhwɛ so pa. Otwi yɛ no kɔda a. Question, so ɛyɛ sɛ sɔfo fa bodyguard anaa? Otwi, sɔfo bodyguard fa deɛ, emu yɛ werɛm kakra. Anka wokɔ twerɛ kronkron no mu a, anka ho nhia sɛ ɔsɔfoɔ ɛbɛfa bodyguard, na emu ɔsɔfoɔ deɛ, woyɛ anida hɔ na wayɛ anifire. Na abere bi a waprepare wo ho ama adwuma pa no, ɛba no sɛ adwuma pa no ade wo nante. Aha, nti nka abodra keka biara ni wo ho a woyɛ save. Nea menim ne sɛ yɛhunu sɔfoɔ a, anka yɛnkɔpɛ ne mono, na mmom yɛdi sɔfoɔ akyi sɛ yɛbɛnya biribi pa afiri ne nkyɛn. Nti da no Yesu rekɔ a, wohu sɛ ɛdɔm no atu di n'akyi, mɛtwofoɔ fra, asogyafoɔ fra, apolisifoɔ fra, wɔn ara ne ne bammɔfoɔ. Ɛnam sɛ sogyani repɛ biribi afiri Kristo hɔ nti no, ɔmmaa wo kwan sɛ kɔyɛ ne bɔne. Ɛnam sɛ polisini no repɛ biribi nti, ɔmmaa wo kwan sɛ kɔyɛ no bɔne. Saa ara nso na temanmufoɔ no a ɛdi akyire no koraa nso mmaa kwan sɛ yɛ Kristo bɔne. Nti na wɔn ara na ayɛ ne bammɔfoɔ. Ɛtɔ mmerɛ bi, sɛ biribi rebɛsi a, asuafoɔ no bɛtwa ne ho hyia sɛ yɛmma kwan. Na ɔno mpo aka akyerɛ wɔn sɛ momma kwan. Yɛmmisa sɛ berɛ a na anka yɛbɛfa no akɔ akɔku no na nneɛma nyinaa awie pɛyɛ de ama yɛn Kristofoɔ no, sɛ na mɛtwefoɔ ka ho a, anka saa adeɛ wei ansi. Nso ne nyinaa mu koraa no, asuafoɔ no ampene. Wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Fa sekan no hyɛ baabi a ɛhyɛ. Wote aseɛ? Nea ɔtwe nkrantɛ no, ano na ɔyɛ dɛn? Ɔwuo. Onipa Ba no baeɛ sɛ awieeɛ no bɛba sei, na yɛbɛkɔ akɔ akɔwie no sei, na afei deɛ asomdwoeɛ atumi aba. Enti ɛsɛ fata sɛ wɔfa saa adeɛ no mu. Enti wei nyinaa di adanseɛ sɛ woyɛ sɔfo a, yɛ w'adwuma yie. Waa wo nsɔre ma no dane banbɔfoɔ na wɔn di w'akyi na wɔn ne wo nam. Wo disciples no, wɔn a ɛhwɛ wo asua no, wɔn ara yɛ w'akyidifoɔ na wɔn ne wɔn nam. Wokɔ Bible no deɛ a, wonhyia Onyame nipa bi a, anaa Petro ne Yohane bɔɔ anan sɛ wɔn rekɔ asɔre fie no, na mɛtwe bi di wɔn akyi. Wokan Asomafoɔ nnwuma a, ɛberɛ a wɔn hyia ababaa no wɔn kaa sɛ, Honhom fi atu mo firi kɔ no, na kuro no mpanimfoɔ baa sɛ wɔbɛkye wɔn, na mɛtwe wɔ hɔ anka antumi amfa wɔn ankɔ. But wɔn di Awurade asɛm so sɛdeɛ ɛteɛ, na Awurade no ayɛ wɔn banbɔfoɔ. Wobɛkae mɛtwefoɔ a na ɛdi wɔn akyi a, Bible sɛ wɔn da afiase na wɔsɔre anadwo no mu bɔ mpaeɛ to ayeyi dwom ma Nyankopɔn. Mpofiri mu a mɛtwe no baeɛ. Tweaduampɔn no a ɔno ara yɛ mɛtwe yɛ banbɔfoɔ no baeɛ. Ɔse afiase nkɔnsɔnkɔnsɔn no nyinaa teteeɛ, na nnyinasoɔ no wosoeɛ, na apono buebieeɛ, na wɔn firii adi ne wɔn a yɛakye wɔn agum nyinaa firii. Ɛmaa deduani no sɔreeɛ na ɔsusu sɛ wɔadwane nti nka ɔbɛyɛ ne ho bɔne. Na Petro teaa mu kaa sɛ, Nyɛ wo ho bɔne bi, yɛwɔ ha, yɛnnwaneeɛ. Ɛma aberante no bɛbisa sɛ, Na nyame bɛn na mosom no? Saa nyame no, mɛdi n'akyi. Enti nea ɛsie biara, Awurade de yɛ nsɛnkyerɛnne foforɔ ma yɛhunu sɛdeɛ ne nipaban teɛ, ma yɛhunu nyame no yɛne no nam, nea ɔtumi yɛ ne nea ɔntumi nyɛ. Ada no saa ara na Joseph faa mu, wannya mɛtwo nti, yɛde no kɔwiee afiase. Na afiase da mu na Awurade de yɛ ade foforɔ. Wote aseɛ? David a na ɔyɛ ɔhene koraa no, wonte saa abakɔsɛm no sɛ eh, David na ɔwɔ bodyguard. Deɛ ɛka no sɛ n'asafoɔ no, apolisifoɔ, asraafoɔ, asogyafoɔ, wɔn na na ɛwɔ ɔman no mu a biribi si ɔfa fon frɛ wɔn sɛ monkɔ na monkɔtu sa a ɛte sɛ yei. Enti mennim baabi a mɛtwe no firi ɛbɛhyɛ Akristofoɔ mu. Nanso mpanyini sɛ wo tiri mu pefe a, kyiraman nku wo. Wɔn adwemmɔne nti na ɛma wɔtu anammɔn a ɛtete saa. Wɔnim nea wɔayɛ wɔ bi. Onim sika bi a wagye afiri obi hɔ. Onim bɔhyɛ bi a wɔhyɛɛ obi. Nti ne sɛ ɔn wapoo bi a wabɔ obi, obi gold bi a ɔhɛ da yɛɛ sɛ onim tu a wakɔgye afa ama no anya sika sɛ etwom. Nti osusu sɛ, sɛ ɔnam a saa nipa no di n'akyi a, ɔba abɛyɛ no bɔne. Ɛno nti ɛnti wo kyɛke Pentecost asɔfoɔ tetefoɔ no a, up to nnɛ, Presby o, papa no nko ara na ɛbɛba saa na wakɔ. Ɛnkyerɛ sɛ wɔn yɛ, na mmom wototo wɔn nneɛma to a certain level sɛ womfa abufuo nkɔhyia no sɛ wokɔyɛ no bɔne. Nti ɛnnɛ deɛ ɛbaa ne sɛn? Enti ɛwɔ nea ɛwɔ. Baa ne saa so nti ne nea kuro no ayɛ no nti, afei deɛ na ama akwanya aba sɛ wo nso woyɛ sɔfoɔ a wotumi de mɛtwe di w'akyi. Kɔ kuro no a yɛfiri mu nnipa no yɛ abɔnefoɔ. Ka kyerɛ mampanyin sɛ, Ɔmampanyin, adeɛ a woreyɛ yi, thus says the Lord, sɛ woannya yi a Awurade bɛku wo. Firi da no rekɔ no ara na ɛwɔ sɛ wopɛ mɛtwo because woakɔka mampanyin anim. Woka kyerɛ ɔhenempɔn sɛ, Papa, nea woreyɛ yi, nsase a woretɔn di yi, mesrɛ wo, ma wo sɛbi wo nimdeɛ no mmra soro na ɛkɔ fam dodo. Nyɛ saa na yɛyɛ no. Saa da no ara na ɛwɔ sɛ onya mɛtwo because wonam a motor bɛtresi wo. Wote aseɛ? Nti kuro no a yɛfiri mu no ne system no so abɛka ho bi ama ayɛ Nyame nipa na sɛ woampɛ daa honam mu banbɔ no a, ɛno nso yɛ nsɛm bebree. Yɛde wo bɛwura kaa mu akɔ. Yɛmmara no na wo funu na ɛda kwan ho. Yɛnhunu nipa korɔ. Nti wɔ mɛtwe no ɔmo bɛ protɛte yɛ nfa nko na ɔmo adi w'akyi de wakɔ ahu sɛ yɛde ne bɛhyɛ awei mu nsa nti wɔwu awei mu hɔ ne yɛba ansa anyɛ saa a ɛno nso yɛ nsɛm bebree hwɛ naano a yɛkyee prɔfɛt Isaac Owusu Bɛmpa yi sɛ ɛnyɛ nkorɔfoɔ na ɛdi n'akyi kakra no anka anadwo da suom a na anka apolisifoɔ bɛfa na anka ɔmo de no kɔe deɛ adeɛ bɛkye no oh ɔmo bɛfa no oh ɛyɛ sei ɛyɛ sei na wei na ɛso kɔ nti tom de bi nso a kuro no a yɛn afiri mu no ankasa system no ɛka kyerɛ yɛ sɛ woyɛ nyame nipa korafoɔ obi di w'akyi na ɛnyɛ saa a wanhwɛ ne yie a wonhunu ne yie. Enti, bere a wobisa me a na nea ɛwɔ mu paa no no, ɛno sɛ tete Kristosom no so no, ɛbɛtoo nhaban gui. Ɛma yɛhunu sɛ nhaban yɛ abosomsɛm. Nti na tete asɔfoɔ no nsuro saa adeɛ no. Aha, wɔn no wɔn nim sɛ ahaban yɛde yɛ aduro, ahaban yɛdi, ahaban yɛdware. Nti ɔno ɔnam awutuo a ade ba no nyɛ n'asɛm, osekan a ade ba no nyɛ n'asɛm. Me menim sunsumsɔre sɔfo panyin bi a ɔkɔɔ Cote d'Ivoire, ɔnam kwan so ɔreba na armed robbers kɔtɛɛ no kwan mu. Sum anadwo bɛyɛ mfa nsɛ 12 midnight na ɔno ɔno ɔpɛ driving anadwo paa na papa panyin yi ɔne apuma atuo wɔ soro. Ɔduruu hɔ a na wɔdii kan brastee ne tae mu sɛ nka ɛbɛyɛ a ne kaa no bɛgyina. Ɛbrastee a na baako no deɛ ɛpaeɛ. Na afei ɔsii sɛ ɔbɛhwɛ ade korɔ. Ɔsii a mm na tuo no asu na apete na asu na apete na wɔn nyinaa gyae tuo no aguo na wɔabu nkotodwe. Na ɔsɛ nea mo ara monyi me spare tire na monhyɛ. Na wɔn akɔyi spare tire bɛhyɛ maa no. Ɛna afei de wɔn bisa sɛ na hefa na ɔde saa adeɛ wei firi. Ɛna ɔsɛ yɛn sɛ wɔn nim baabi efiri a sɛ nka wɔn abɛyɛ no nea wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ no. Nti sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn nya bi a wɔn ni Awurade ni ɔno nko ara na wɔn nsom no. Ɔde ne nsa to wɔn so bɔ mpaeɛ ma. Ɔkɔ ɛkwan so na ɔsrɛ ɔsɛ kɔkɔ wɔn nkwaseafoɔ. Menkyerɛ mo baabi efiri. Na monkonya bi nka ho na momfa nyɛ afoforo sei. Wote asɛm no ase? Yes, nti wɔn dii kan kyerɛkyerɛ sɛe nneɛma guu hɔ de maeɛ. Nti ama nnɛ no woyɛ Kristo adwuma no a, wo mu ntumi nyɛ duru to a certain level sɛ ka Kristo nneɛma a ɔno ara bɔ anka ɛka wo ho, ɔno na ɛbɔɔ wɔ, wabɔ nneɛma bi a ɛka wo ho a wo sɛ nka wonam ama ayɛ pefee, obi bɛtra a ɔntra nhwɛ ne hunu sɛ wowɔ Awurade na emu abɔdeɛ nyinaa yɛ ne dea no, yɛanyɛ ani. Ato agu. Deɛ m'ani mu yɛ ha nti mɛtwa na wɔkɔ akɔfa no. Na sɛ Peter Frat adeɛ no a ɔsɛ ɛyɛ abosomsɛm a wɔannwale bi no, obi ba akɔdwale ama wafrɛ no sɛ mɛtwa ne ɔdi w'akyi. Nti wa wadwene ade yɛ saa adeɛ no deɛ he. Mɛtwa no aso ɔni w'akyi no. Saa ahaban no bi na wakɔ ama yɛde adwale na meyɛto ne tu a ɛnto yɛtwa no sekan yɛ ntwa. Ɛndeɛ adeɛ no ase yɛ abosomsɛm obi kɔyɛ bi deɛ ade no adi w'akyi sɛ ɔmmɔ ho ban. Wɔammu deɛ ɔyɛ a ɔsɛ ɛyɛ abosomsɛm nti wo tiri ne wo nyansa ɛkyerɛ wo saa no ɛne deɛ wɔ he. Ɛnti wɔtwerɛ yɛ nsɛm bebree na yɛbɛ yɛbɛfa no saa sɛ agya nea yɛabɛto nti wotena ase a na ewiase no bie w'ani bie w'adwene mu a wontwɛn sɛ obi nkyerɛ sɛ adeɛ wei yɛ wei nyɛ wosi wobɛhunu anam wɔ sɛ sɛ wotuo bra kwaku sɛ menka nkyerɛ sɛ ɔkyea wo wɔwɔ Amerika ɔhwɛ yɛ yes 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 kɔde baafoɔ nso hwɛ awurade nhyira no na ɔnhyira MC Atopa wɔfa ase afia Mavis ne akua Eh, ama wo so hyɛe da mu nyinaa hwɛ. Awurade Nyankopɔn nhyira. Yes, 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 ɔbɛba. Ayi, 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 ɔbɛba, ɔbɛba ama yɛapue ama no ayɛ akɔ no. Me maame Anita Wote de n'afidie ato hɔ ne me nua baa Anita na Ebenezer Adakɔ yi adɔm ne sɔfo chief nso so ɛretie yɛn. Adum Bishop Reed Kondosman ɔne ne ba Kwamina na Mister Yeboah nso so ɛne Kofi Job nso de wɔn afidie ato hɔ. Yɛfunu a wɔwɔ mu yɛn nua Kwasi Agyamfu a Obutubedi ako hwɛ yɛn Eno Kate so wɔ Boase saa na Mese Adu Hene nso ɛwɔ Boase a wɔhwɛ dwumadie. Otwi, mmerɛ no nti yɛnka gya gu mu na. Yɛnka gya gu, sɛ yɛka gya gu bi a na mekyia Dinah, me dɔfo pa Dinah, ɔwɔ Germany, ɛna Ama, sister Ama Kyan, ɔno nso wɔ Italy, ɛho nso wɔn abue mu koraa, ɛhwɛ yɛ etie yɛ, nkyia soronko nkɔmɔ, na Akos nso. Brewery. Okay. Yeah, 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 yeah. Me, me girlfriend na Kobe agye no. Ah, Kobe agye no. Kobe agye no. Ah, na yɛ wo girl. Me girl na Kobe a wasi m'akyi. Kobe, nsi akyire. Kobe. Nsi akyire. Ah, bro. Nsi akyire hene. All right, sisi a yɛn ka jangum, yɛn ka jangum. Na ayi ɛnra ɔfa ɛnra. Anwummerɛ no, ɛɛm, mennanteɛ sɛ yɛse wonyaa kɔɔ bi, wonyaa kɔɔ bi. Na kɔɔ no, ɛmu wɔ werɛm kakra. Na mpanimfoɔ bi na agya ɛfrɛɛ wo. Me nso manya saa kɔɔ no ara bi. Nti yɛko a. Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Alright, sɛ yɛn sɛ mmerɛ no yɛde yɛ first story ɛbrɛ mu. Ɛyɛ Kevin Taylor ɛne yɛ a yɛtwene Jonas ɛne um, Kwaku Kwaku Safo. Wɔn se sɛdeɛ wɔn atoto bi ama um, issue um, Cecilia issue no nsɛm a wɔn aka afa ho no sɛdeɛ obiara hiti wɔ ho no. Yɛpɛ sɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ video no bra yɛba a. Okay. He has opened a new window, a new can of worms a we are going to go into. Ɔsɛ Cecilia Dapaah kunu no deɛ wayɛ adwuma bebree so he has that money. We get it. Now the amount of money he was stating sɛ Cecilia Dapaah kunu no ɛwɔ a it's at home no. We get it. Now sɛ Cecilia Dapaah ne kunu no from Paul ankasa statement not from me from the analysis he did from the pictures he showed us any profile ɔbɔ about Cecilia Dapaah kunu no then every institution bi a wɔtua Cecilia Dapaah kunu no after working for them no we want to know did they pay Cecilia Dapaah's husband in cash or it was paid to him electronically now there are two questions there are two questions here Cecilia Dapaah kunu n'adwuma a ɔyɛɛ no nyinaa no, was he handed money in cash or he was handed money electronically? Now, If the money was handed to him electronically or he was he was paid electronically, and I say bank to bank, ah, the EOCO or and I say the Financial Intelligence um, uh, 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 Commission or whatever can go back and trace Cecilia Dapaah's husband's transactions. When was the last time he actually reduced such an amount? Or when was the last time he worked for any of the institutions he's worked for and was paid fiscal cash? Because this is something that we also need to be doing. So Cecilia Dapaah's husband, we are going to scrutinize him. We are going to be asking him, we are going to be going to the companies he's worked for to ask him, say, after you worked for these companies as an architect, were you paid in cash? Were you paid electronically? If you were paid in cash, which company paid you that cash? If you took a contract that was $15 million and they gave you $3 million cash as your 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 charge or whatever, then at the point at the end of the day, how much taxes did you report? If you're paid in cash, how much taxes did you report? Now, if you were not paid in cash and you are telling me that you had that amount of money in the bank, when did you withdraw the money? And on what what purpose was that money for? Because mo pɛ sɛ mo de Cecilia Dapaah kunu ɛbɛyɛ ɛyɛ the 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 escape escape route a, then we are also going to push Cecilia Dapaah's kunu uh, to tell us exactly how he came by the money, that thousands of dollars. If it was client who gave to him, let us know which client, which date, when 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 did they hand over this money to you? Did you pay the taxes? Did you pay because you are you are a registered company? And in your transactions and in your contract, was it stated that you'll be paid in cash or you'll be paid through the bank? These this is the jandam they are trying to do. And in America, say Paul Adom Otchere Cecilia Dapaah kunu better problem. As we speak, we have opened, I've sent my guys to go into every transaction. I'm talking about contractors, Cecilia Dapaah, both private and both uh, government, to let us know, say, did they pay Cecilia Dapaah cash or through the banks or electronically? Because Paul ankasa ɛkyerɛkyerɛ buildings a Cecilia Dapaah no, it means the majority of the buildings were all government buildings. So we will have access to the contracts. Say Tian in cash, I will know. And who in government handed cash to Cecilia Dapaah's husband to keep the money at home? It's if, if it is 2 years ago, a year ago, 6 months ago, I don't care. We want to know how that money got to his house. If he was paid electronically, he might have gone to a bank to withdraw that money that was sitting at home. Now the question here is, which bank did you withdraw that amount of money? And what was the money for? When did you withdraw the money? And these are basic questions. So I just wanted to put this across. Paul Adom Otchere said be another kind of worm. Was say be another scrutiny. I'ma say or say yes, Cecilia Dapaah no, because it's looking like Cecilia Dapaah is into money laundering and ne kunu too is into money laundering. Because if you have such an amount of money at home and you cannot tell me exactly where you got the money, how you got the money, and what was the money for, the purpose of that money, then you don't qualify to be an architect who is a, who secures government contracts. I didn't know. Business is so well no. They are rather damaging the woman. They are creating more problems for the woman. Kɔ woman no constitution ni mma ne kwan sɛ ɔbɛyɛ saa business na awoka no. Assuming kura sɛ kwabena na meyɛ calculation bi meba yi sɛ maame Cecilia Dapaah si etua ne ka 30,000, even though ne salary ndu 30,000, yɛ twenty something, maame nfa no flat rate to 30,000 for 7 years a wɔn ba aban mu, sɛ wɔn multiply saa 30,000 by 12 times seven a, ɛbɛma 2,520,000. Ebi da so ba ma rounding it up, 2,520,000 Ghana cedis divided by the dollar rate, which is 11.5, ɛbɛba abɛma $219,000, hundred and 219 $130. Enu even 220 sɛ enu $220,000. It's not up to $300,000. Assuming say fi so obedi akonnwa as a minister, ne salary kura ɔnka no, that is the assumption sɛ ɔnka no, ɛba a ɛda accounts mu, ɔnka no hwee, ɔnye one person akura nfi so saa kɔpiem the seventh year wei. Seventh year yi kura yɛn twɛ ne nyinaa nwie yi, anka ne salary yɛ wɔnya kura no enu $300,000, enu $300,000. Eti for her to get $1 million and over €300,000 and some millions of other Ghana cedis in the house, asa mo ka se yɛ gyimigyimi yɛ nkwasiafoɔ na ɛte kurom a wɔn. Listo, ɔmo ka sɛ ɔmo akyekyere wiase mu nyansa de asie nti ɔmo ka sɛ a yɛ yɛntumi nrezi no anaasɛ dɛn? Yo, I don't, I don't get it. Sɛ ɔ ɔ business a ɔmfa mmra no ɔnkɔ dam. Ɔ business, they should name the business and she will go to jail. Because constitution no ɛde baa to so. Constitution no ɛmma wo kwan. Ti sɛ woayɛ saa adeɛ no deɛ adan na wobɛdam ɛne ɛkɔtɔ student mattress. Wobɛdam akyɛ. Wate ase ebi mu sisi o sɛ sɛ koraa bi a obi na ɔyɛɛ ne papa na ɔde sika no kyɛɛ no. That makes it more criminal. Ah, Mahama koraa obi bɛkyɛɛ ne phone a ɔde Ford no ɛmaa Jubilee House sɛ ɔmo use car no. Tɛni deɛ ne kura sɛ ɔgye akyɛ. Wate aseɛ ɛno koraa ɔgye yɛ no ɔde car na saa ma state. Akufo Addo baa 2017 2018 na saa Ford no ka ɔmo fleet of cars wɔ a ɔmo kɔ ayie na nneɛma gu mu. A na ɔmo de kɔ ɛno koraa yɛ maa yɛ yɛsi yɛ nyɛ investigation. Minister bi start use yɛ. Wate aseɛ yɛsi yɛ nyɛ kwabena yɛ nyɛ investigation nyɛ nyɛ car na ɔde akyɛ ɔman no a ɔn use no we had a problem na obi bɛtumi akɔkyɛ minister $1 million. That is more criminal. Ana kwabena me boa. That is more criminal because wohwɛ yɛ mmerɛ mu koraa wɔ sɛ ɔkɔtua gift tax. Ɔtua tax. Saa sika no kora egu dɛm wɔyɛ legitimate money a kwabena adɛn ti na wɔmfa nkɔ bank. Sɛ legitimate money sɛdeɛ wɔn se wɔn pɛ sɛ wɔn apply the dead men don't talk principle. Sɛ ne nua bi a wawu dea. Na wa why ne nua na ɔni will. Ah, they think we can go and investigate ne nua na wawu no and no business sa na ɔwɔ. Ah, anaa deɛ meka wonte aseɛ. Na sɛ ne nua no kora agyapadeɛ a, ne wo nua no ɔwu yɛ adi sɛn? Sika ne da a woda mu adi sɛn? Sɛ wo nua no a wawu no kora na adi bɔne a, wo a yɛ willing saa sika no to you a wayɛ beneficiary no, adɛn nti na womfa mfa due process mu ɛnkɔ file the, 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 the taxes that are due? But the point is sɛ sɛ ɛyɛ obi koraa deɛ how can the minister of state keep such amount of, no, ɔyɛ bank. of dollar Dabi, ɛyɛ ɔyɛ bank. that ɛyɛ criminal to keep ɛyɛ foreign currency. And in fact kwabena yi quantum. Meba o kwabena adeɛ baako kura wɔ sɛ yɛ establish ne sɛ Ghana. Ɔmo sɛ yɛ dambotwi na ne yi so saa kaa no. Adeɛ baako wɔ sɛ yɛ establish ne sɛ Ghana ha yɛn di dollar o. The only legal tender ɛyɛ Ghana cedi. Eti saa dollar amount wei no koraa na wɔhɔ de gu dɛm no in itself no ɛyɛ questionable a wɔsi yɛ kyɛ. That's it. That's the point. Ghana ha yɛn bank even sese koraa no wɔn a wɔwɔ forex account koraa no okɔ a the yɛwɔ limitation cash wontumi kɔ yi $1 million physical cash. Ɛno wɔn bɛyɛ transfers na ayɛ dɛn ama ano wɔn wɔ biribi a wɔn sɛ yɛfrɛ biribi biribi sɛ paycheck wɔn na mo na mo nim saa nɔɔma no a wobɛtumi de akɔyɛ o payment without the direct cash. Yeah. So the question is how did she get the physical cash stashed in the house plus the €300,000 saa €300,000 no the year in question no which is last year no or declare ɛkyerɛ GRA wa file tax which is also a crime ɛno kora da nkyɛn. Ahorow fi sɛ CPP ni baako go kɔ jail for sɛ na ɔntua taxes ne senate ne adeɛ. Agude. Agude, yeah, Agude. NPP wɔn sɛ ɔmo they have not thought through what they are telling Ghanaians. They have not thought through. Na Kwabena nim adeɛ baako a ɔmo ahu. Okae sɛ at a point there were some rumours sɛ NPP foɔ mpanimfoɔ ne mpanimfoɔ a wɔn aban mu ana ɛde wɔn sika kɔtɔ dollar no from black market sɛdeɛ ɛbɛyɛ a dollar no boɔ no bɛ sutu ɛsɔ apa na wɔn abɛ. Kyerɛ sɛ bɔne nko ara na mo defɛnde. Kyerɛ sɛ bɔne nko ara na mo defɛnde. Ɔbaa basia ɛwɔ $1 million gu hɔ ama yɛba abɛwia. Ɔyɛ minister. Na Ɛyi Akufo Addo ne nkurofoɔ nkwaseafoɔ no yɛse special prosecutors ho awan ɔmo nsan kɔ fie hɔ koraa deɛ a ɔmo asan akɔ akɔyi $17 million ɛno nso si dan mu si hɔ ɔho ɔmo bɛkae a mmerɛ bi atwam saa NPP foɔ awia Ghana sika no nyinaa na ɔmo kyɛ na ɔmo paki gu obiara dɛm yɛ paki gu yɛ paki gu ministers ne dɛm yɛ paki gu ministers ne dɛm Ɛna abranteɛ bi kɔ video yi ɔ video ayi na sika no baayɛ na anam kɔ fa akyire kɔku no yaayaaya yɛn ho nipa wɔn kɔku Ghana mpanimfoɔ deɛ yɛn bɛtua mo ka o nti fɔ adom ɔkyene wo ti sɛ aketekyua wo ti sɛ aketekyua deɛ ɛde yi nsamfuo wɔ abɛ ase ako mo mma no nto akofoɔ ade sɛ me sɛ Sɛ sisi ya dapa sɛ wokɔ fie a me mene Akufo Addo bɛwu me dɔ Nyame. Ne yɛde ɔmo aba abɛgu hɔ because wei mu no ɔmo agyimi dodo. So wate aseɛ? Nti mesrɛ wo, mmɛ defend Gyimi. Akufo Addo, ɔpɛ o mpɛ o, bɛɛma te sɛ me a woma abaayaa no yɛ dɛn ɛnante firi nneɛma de bɛsi. So wate aseɛ? Nti sɛ nkora ɛbrɛ, ɛte Ghanafoɔ nyinaa ɛbrɛ na wo no watam sika, na makyɛ sika no nyinaa, sika bi a magye nyinaa, makyɛ nyinaa wie agu mu dam. Ɔn, na ɛsɛ sɛ obi wɔ 17 million dollars gu ne dam, obi wɔ 1 million dollars na ne dam, na ɛsɛ sika egu n'account mu deɛ ɛboro bɛyɛ 500 million dollars baakofoɔ, mo yɛ bɛyɛ 800 people na mo gu hɔ. Nti sɛ mo nyinaa mo awiawia sɛ sika no a, yɛde bɔ mo bɛ mo nyinaa mo bɛtena hɔ sɛ mo yɛ discussion na yɛde bɔ mo ne to mo mu a, ne yɛabɔ awura obiara fie ne yɛkɔyi sika no guɔ no ne yɛade aba bɛ start ayɛ kuro no yie. Alright, Ɔfa. Eh, Awurade wɔ Nyankopɔn. adom eh, analysis na ɔbɛyɛɛ no na ɔmo so de ɔmo de aba. Nyame nhyira ɔmo nyinaa na ɔnyɛ ɔmo kɛseɛ. Ɔsɛ ɔman no yɛpɛ no yie. Nti asɛm si sɛ obi akyerɛ n'adwene sɛ ɔman no bɛfa ne ntoma pa afira. Na sɛ Peter Frakyɛ, man bi a na ɔte radio so deɛ no, ɔse mokaa sɛ Ghanafoɔ yɛagyimi anaa? Yɛagyimi paa. Gyimi, obisaa question but ano yie no, yɛagyimi paa. Ano yie no yɛagyimi. Oh, na na wotwe yɛnyimii ya nti wofiri sɛ nka sika wei sɛdeɛ NPP aban kyerɛ sɛ ahokyerɛ wɔ system no mu yi, na nka maame wei sika wei case a apue yi, nka Ghanani bi rekɔ adwuma. Nka saa mmerɛ wobɛnya Nkranfoɔ sɛ wɔn abɔ koogya mu asɛm no wɔn nte aseɛ. Nka wobɛnya Kumasefoɔ, wobɛnya Gɔɔso, wobɛnya nka ɔman no nyinaa asɔre wure na nka ne mpanyinfoɔ no yam hyeɛ bɛhye wɔn. Aban a wɔte akonnwa so a kuro bi a ɛyɛ demonstration yɛn nte aseɛ. Yɛgye mi. Ɛyɛ agyapadeɛ ɛna ɛyera. Ɛna yɛwɔ ntɔtɔre ne asoasoa tax agu yɛ soɔ sɛ sika no na ɛnso nti yɛmfa bi mmɛka ho ne yɛnyɛ adwuma. Yɛfa saa yaw wei mu nyinaa ne akɔhyia minister baako a ndadaa government n'aban no sɛ sika wei gu ne dɛm a yɛntoto yɛn ani mfa nka biribi a business bɛn nko ara. That big amount of money ne yɛbɔ di no nyɛ ɛno nko ara o. Nea ɛwɔ dɛm no so kyɛn ɛno. Nti times ne two. Mudi nkɔmmɔ na mode agyina nea epie yɛ no nko ara. Ah, sika atumi apue a yɛnkɔ kyɛke akyire deɛ yɛde six hours or five hours na akan no. Come to think of it, na busa ho sɛ, ɛne ɛno nko ara so yɛbɔ din ɛyɛ sɛn? Na fa ka wei ho, wobɛhunu sɛ nyɛ adwuma biara sika ɛbɛba abɛwie korɔ no sika. Wokɔ ɛbɛba abɛwie hɔ a. Bra bɛn na hwan bɔɔyɛ? Yɛ a na me nkɔmmɔ sɛ medi a na m'ano yɛ akɔfom nti na ɛbaa yɛ nyina meyɛ nofonofo wɔ ho no. Bra bɛn nko a, business bɛn nko a, contract bɛn nko a, na Amerikafoɔ a sɛ Peter Frakyɛ wɔn ho tɔ wɔn si no, sɛ bi sikani bi mpo bɛka kyerɛ sɛ wei da dan mu onya bank. Sikani bi bɛka saa kyerɛ wo. Anwomtofoɔ no mpo ɔmo Amerika ɔmo nya nkwasea sika no a ɔmo tumi twa sika bɛkyerɛ no, ɔmo mu bi bɛka kyerɛ sɛ that money no gu dan mu. Nyɛ bank mu deɛ. Ɔde kɔ bank a yɛbɛ Ah! yɛbɛhwehwɛ mu ti na ɛnea ɔmfa. Yɛn nkonko mo maame wei ne ne kunu abrabɔ mu sɛn na ɔmo wɔ bank mo nkɔ tracy mmra. Mo wie a mo mɛkyerɛ dodoɔ a nkwadaa no faeɛ. Mo wie a mo mɛkyerɛ nea mo san akɔtoo ne dɛm. Na mo mmisa sɛ Ghana ha sɛ Peter Fratɛ, Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne nana nie. Anaa Royal Bank boss ne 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 wei fie na yɛ ɔde sika nka yɛ kogu. Kuro wei no me deɛ ɛna yɛ a meka meka ase yɛ a na ɛbɛwie because wodi a baabi a bɛkɔ no sɛbi ɛde asɛm bɛbrɛ wo nti ɔsɛ ɔka ɔno tum wote aseɛ nti meka de bɛwie sɛ Ghana mpanyinfoɔ mesi nyame tua bɛtua binom ka no yɛbɛtena kuro mu ahwɛ adeɛ yɛbɛtena kuro yi mu ne yɛahwɛ adeɛ Adɛn na wotumi obi a pɛ sɛ ɔde ne kaa afa n'abati? Me dwetire a mede yɛ adwuma nyinaa tɛtɛ million ɔde tax agu me so. Na ne yɛtua ne ka bɛyɛ hundred million a month no asa afa kakra a yɛwɔ a sɛbi yɛde bɛbɔ ɔman no ho bra no meme tax na yɛyi firi tɛtɛ million no mu wasa asesa ne yɛhunu tete adeɛ wɔ ɛho din. Yɛn ho te hɔ din yɛtwɛn bere bɛyi yɛpɛ sɛ deɛ na nsie. Me deɛ mesu wɔn brɛbrɛ o, menka sɛ wɔn wu wɔn mfa me nkɔ. Mesu wɔn brɛbrɛ menka sɛ wɔn wu wɔn mfa me nkɔ. Sɛ Ghana su. Zoom lion, zoom lion foɔ mmaa yi a wɔn prapra kurom yi. Ɛkɔ bɛyɛ afe ni ebi wɔ. Mfie mmienu ase afe. Mfie mmienu yɛ nti wɔn. Last eh, 2 weeks yi ana maame baako pie abɔnten. Ah. Nanso wapaki sika yi egu dɛ. Wɔsi kɔm de me. Me prapra bi o, but ɛkɔm de me, wo maame kɔm de me. Na hwɛ maame yi si akatere pɛ. Na ɔsan de yɛ zoom lion adwuma anya ahoɔden de yɛ. Na yɛntua nka na wakɔ obi fie sɛ kɔm de no. Aban na bɛtua bi agya bi deɛ kɔm de no. Wo so na ayɛ sanitation boss. Aye. Na saa sika no wapake agu. Na na yɛbɛhunu wei wɔ wo dɛm abira zoom na ayɛfo akɔmpleni na sɛ yɛde wɔn sika no ba koraa de yɛ wo business sɛ gye interest. Asekyerɛ ne sɛ efiri he? Ebetumi aba saa. Efiri he? Ba yɛgyae sɛ ta biara se wɔnnidi, enti yɛka ho asɛm ɛnyɛ yie. Ke yɛbɛyɛ campaign na bozɔs mafa pickup bɛyɛ nan ka, bozɔs mafa petrol wei ka, because egu hɔ. Egu hɔ. Wei bɛtumi ahan mɛtwofoɔ mmɔ na wɔadi nsɛmunu wɔ kurom a because sika no gu hɔ. Nti nokora ankasa a wɔse yɛde to aba no afei wonya. Wokɔ kan nso a yɛse ka w'ano tom, wonni kaprɛ ɔsaa yɛ temamuni nti yɛma mpanimfoɔ no nkasa. Wɔn nso so yɛkɔ kuromoti na mu wɔn yɛ mpanimfoɔ yi. Nti medeɛ meka no maka akyerɛ sɛ Nyame bɛtua wɔn ka sɛdeɛ wɔn nnwuma teɛ. Ebi bɛbrɛ, yadeɛ ni aduro bɛyɛ binom, ebi bɛnya nkwanhyia awuwu afiri ateasefoɔ asase so. Awurade Nyankopɔn bɛsan wɔn so, ɔbɛsɔ wɔn so, ɔbɛma n'abufuhyeɛ aba wɔn so. Wɔbɛbɔ ntwɛtwɛdɛ wɔ ateasefoɔ asase so, sika da dan mu, nanso na womfiri no adi. Mahunu panyin a ɔwɔ sika paa ba yare a ɛda ne so nti ɔnni anigyeɛ ma sika a ɔwɔ. Ɛbɛtoto binom because of adwene da wɔn tirim nti. Wɔn bɛbrɛ ama obi abɛfa adi kwa. Saa na wɔn abrabɔ no bɛyɛ. They, they, they will pack the money, someone will come and enjoy for them. Adɛn? Ɛyɛ asɛm o. Adɛn? A na ɔbɔ adeɛ atumi abɔ asase de ahyɛ mo nsa. Mommɛdi so kakra hwɛ n'anim dua fɛfɛfɛfɛfɛ. Ntaade a ne bo ɔden, kyei a ne bo ɔden, wig a ne bo ɔden, in the name of sɛ egu dan mu. Sika no gu hɔ. Onim deɛ ɔde yɛ. Wo sɛ last na meka sɛ mpanimfoɔ no gu sika gu dan mu. So wɔn nim deɛ wɔn de bɛyɛ. Sika no gu hɔ kɛkɛ. Onim deɛ ɔde bɛyɛ. Mesu wɔn brɛbrɛ. Wobɛkɔ mu koraa na busuani bi koraa brɛ o. A like obetumi di bi a ɛyi 100 million pɛ. Wasoma wo. Wasoma ne wo brɛ. Wofrɛ no hmm sese deɛ nneɛma mu ayɛ den o. Sese deɛ hmm aban wiase ayɛ den. Na wei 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 tumi ka bi. Wei wotumi ka wiase ayɛ den yi bi. Edi saa nkɔmɔ wei bi. Na Awurade te soro a wɔnserew no wɔmpira wo. Wei. Sɛ biara nie sɛ pie yi wote aseɛ sɛ case wei yɛsɛ ɛbaa ɛbaa last year o mm. na saa na ne maid ketewa no na ɔno bi 18 years nti na ɛmpie ama yɛ ante no nti wɔtwɛn ara sɛ nti wɔtwɛn ama ɛyi na aso ɛde 18 na ɛne ɛkyi na ayi ɛne sɛ kwan a nyankopɔn fa so ah, na dɛ menka menka nkyerɛ o mm. sɛ yɛ na ɛbɛyɛ Awurade ɔbɛyɛ ne sɛ yɛ ano a wɔwɔ ti kɔ asɛ bɛyɛ yie twɛn kɔwe pɛ asɛm na ɔde ayɛ a woko na ɔma owiase no nyinaa hunu wo su ɛne ɔban ade nam ateasefoɔ asase yi so hmm. afei obi a ɛyɛ ade a na mesɛ afei menya aberanteɛ bi ɔsɛ ɔkɔtam bible so ame akɔbɔ ne tu a sɛ mɛsi ayɛ no no menya mɛtwani bi ɔsɛ ɔkɔbodo obi abato ase a ade a mɛyɛ no no Nkɔpagya dadeɛ ma kɔm ne waa na sɛ kɔfiri kwan mu bi te ne baabi na wamoa ɔman ne sika ano na ɔde asoma wɔn de pɛ sɛ kɔhwere wo nkwa kɔyɛ na wanya dɛn hundred cedis yɛbobɔ yɛ ayɛ mɔm tɛtɛ million mo nkyɛ kɔ na wodi akyire abira billions wɔ egu dɛm wɔntumi anyi bɔndo baako ama wo obiara ntu ne bafo afi a yɛwura mu obiara ntu ne bafo na ɔman no mfa ne ntoma pa mfira adɛn mm. ɛyɛ asɛm o ɔfa mm. nkɔ m'anim makɔ na mabrɛ ɔman no koraa mabrɛ o mm. mm. na nsɛm a yɛka yi ɛnyɛ wei ɛnyɛ Cecilia nko ara o the secretary ɛnyɛ Cecilia nko ara Yɛsan kɔtu sika bio akɔwie sika wɔ dɛm biom. Ae, armed robbers. Ɛnyɛ easy o. Ɛwɔ airport residential. Ɛyɛ eh, secretary, eh, president, the secretary. Kɔwia no ɛwɔ ne dɛm. Na mebobɔ sika no so kyerɛ wo a, wo yam bɛhye wo anhwɛ a wei koraa wonka ho asɛm. Na that means sɛ wɔn akyɛ sika no ɛna obiara de ahyehyɛ dan mu o sɛdeɛ armed robbers ahu wei ɛne wɔn a wɔn aka wɔn wɔn nyina yie o that means sɛ sika no ngu bank biom o ngu bank biom o egu dɛm o deɛ yɛnkɔ yɛnkɔhwɛ video no na yɛmmra. Mmaako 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 nwɔtwe. Na complainant a ɔwɔ mu no, ɛɛ deɛ ɛbaa kɔɔto koraa deɛ na ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ lɔyani. Ampa, ɔyɛ lɔyani baa Hamidu Nuhu. Na. Ababaawa yi na yɛawerɛwerɛ mu ara hu sɛ sɛ ɔnyɛ lɔyani ara kɛkɛ na mmom ɔyɛ presidential staffer na bere pa mu ne bere rekɔ n'anim no, nea aka no nyinaa yɛde ba abɛto dwa ɛfa ne din ho ne nea aka nyinaa. Na nnipa mmaako mmaako nwɔtwe a ɛnnɛ yɛakyere wɔn de wɔn abɛpue mu wɔ kɔɔto no, nea ɔdi kan yɛ Mawuli Helisi, dodoɔ no ara bɔ ne mmara no frɛ no Mosquito, ntontom, David Kokovina, Joseph Nii Amu Ofei, dodoɔ no ara frɛ no Gaza anaasɛ Hero, Richmond Tete yɛ Metiti, Malik, Malik anaasɛ Malik Ahalsan, dodoɔ no ara frɛ no Goliath anaasɛ Abɛbɛ, Dennis Adu Ninson, dodoɔ no ara frɛ no Nam One, ɛneɛ Nam One, wobɔ Nam One a na wama two na ɔkɔ, Mustapha Mumuni, dodoɔ no ara frɛ no Star Boy, ɛna Zabiru Mustapha, yɛfrɛ no One Corner, ɔwɔ 25 years. Na mmeranteɛ yi, ebi yɛ scrap dealers, ebi yɛ Okada riders, ɛna wɔka wɔn ti bom sɛ wɔbɛkɔ korɔnobɔ, ɛkɔpɛɛ kaka moto bi de butubutu wɔn anim. Na obi nnim nea ɔkyerɛɛ wɔn sɛ ababaawa Hamidu Nuhu ne sika twitwiridie pa agu ne dan mu, nti wɔbɔɔ wɔn ho mmɔden sɛ nea wɔbɛkɔ korɔnobɔ. Bosome a ɛyɛ March bosome no ne da a na ɛtɔ so nwɔtwe na wɔte siim sɛ wɔbɛkɔ korɔnobɔ. Na wɔkɔeɛ no, ɔhemmaa tiae. Sika a wɔnyaeɛ nie, US dollars sika kakraka yi, wɔnyaa $114,500 dollars ɛna wɔfaeɛ. Wɔnyaa 52,000 Ghana cedis. Wɔnyaa 800 pounds. £800 na ɔmo nyaaɛ. Na ɔmo pie no ɛna abranteɛ Mustapha Mumuni ɛsɛ daabi sika no momma yɛmmɔ akyiri na ebia na ebi wɔ hɔ. Ɔmo san bɔ wuraa dan mu hɔ ɛkɔnyaa €3000 ɛwɔ dan korɔ no ara mu. Akyire koraa ɛna ɔmo san kɔhuu sɛ $800 bi nso ɛsan ɛgu baabi. Ɔmo sesɛɛ no wieɛ no ɛna ɔmo fii aseɛ sɛ ɔmo sesa mpempraneɛ ɛneɛ chain a ɔde to ne nan nea ɔde ahyɛ na nsa, ne watch, n'asomadeɛ, kyerɛ sɛ wɔsesaa nneɛma paa. Na berɛ a wɔrekɔ no, sɛ na CCTV cameras no akye wɔn. Na ɛno na yɛkyeree mmeranteɛ yi de wɔn baeɛ. Yɛde wɔn baeɛ yɛtoto wɔn ano na wɔkyerɛ sɛ nokorɛ ne Nyame anim, wɔbɔ wɔn tirim sɛ wɔbɛkɔ korɔnobɔ. Korɔnobɔ no nso deɛ wɔkɔdii mu nkonim paa. Me ne wo kasa yi, ɔhemaa, apolisifoɔ atumi agye bɛyɛ €1,000 de afiri wɔn nsam. Wɔn agye Ghana cedis no bi nso afiri wɔn nsam a me ne wo kasa yi. Yɛ checki wɔn clean no, wɔn nyinara obiara kyerɛ sɛ nhum nhum yɛnkɔ korɔnobɔ, yɛn asɛm no koraa yɛnni ho bi. Ɛnam saa yɛ so ma ɛnnɛ ɔbaa panin yi, Evelyn Asamoah aremande wɔn nyinaa sɛ yɛmfa wɔn nkɔsie. Nyame yɛ adom a August bosome ne da a ɛtɔ so edunan yɛnsan mfa wɔn mmɛpue mu wɔ court. Mm, ama mo na wɔn wɔn nso wɔn ankɔkorɔ no bɔ no wɔn wɔn kɔ yɛ dɛn wɔn kɔ di dwa. Ɔhema wɔn sɛ asɛm ba a apolisifoɔ kyew na yɛtoto w'ano a ɛne ɔkɔhyen statement wotumi ka sɛ oo ampa magye atum e, but onyanya lawyer no bebie mu wɔ court pa a lawyer koraa bɛka kyerɛ sɛ mpledi guilty na asɛm no yɛntoa so sɛ afei na yɛbɛyɛ nhwɛmu yɛbɛfrɛfrɛ adansefoɔ. Nti na ɛnyɛ nwanwa sɛ police charge sheet ne statement Ɔfa no deɛ. Asan si biom. Ɛnyɛ fa baako fo o. Ana no ana ɔnana yɛ abrewa. Ogyi, yɛda Tweaduampɔn ase sɛ mpanyinfoɔ ama yɛahu sɛ sika nni ɔman mu na sɛ sika gu dɛm. Esisi wɔn dɛm but ɔman no deɛ sika nim. Yɛda Awurade ase. Nti yɛbɛhwɛ nea kampe wɔn bɛba abɛka akyerɛ yɛn. Sɛdeɛ ɔman yi wie taa so paa ɛkɔ mu but nipa tiri mu ɔdene. Na sɛ Nana Addo kae, ɔse yɛte sika so nanso ɛkɔm de yɛn. Ɛnyɛ sika na ɛsi dan mu ɛkɔm de yɛn. Ɔmmoa. Campaign no a ɔbɛyɛɛ no yɛante aseɛ o. Ɔpa kyerɛ sɛ sika no deɛ ɛbi wɔ ɔman yi mu nanso ɛkɔm no deɛ ɛbɛkɔ so ade yɛn akyɛ. Na sɛ ɔka maa n'aban no, wɔn ba abɛtena sika so ama kɔm no ano ayɛ dene na yɛante aseɛ. Yɛante aseɛ. Sɛ nti na ɔse kokromoti na ɛwɔ akoko. Because trust me saa man wei paa sɛdeɛ ɔyɛ so ɔka nokorɛ wɔn deɛ ɔyɛ lawyer panyini ɔba n'aban so ɔbɛkyekye nipa agu papa wanyini awie wanya ne sika bebree oh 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 oh. Na under this government ɛno na yɛ a woka na NPP foɔ no a sɛ betafra kyɛ wɔn deɛ wɔn to aba gya yɛn no a yɛ deɛ yɛm sɛ yɛn anto aba no bi ne pie no wɔn yɛ no mpɛ wɔn adidi wɔn atɛm anam apɛm baabi atena no o yɛ ana n'asekyerɛ nyinaa no no o ɛyɛ deɛ na esie papa ne nkɔmmɔ ɛdɛ papa ne ne mmara a na sɛ deɛ nana ado ne bu fu ntɛm kora nka nyɛ cases bi sɛ o ne yɛbɛhu sɛ wɔkwan koraa ne yɛhu sɛ mm papa yi pɛ sɛ Enti na meka no, yɛbɛkɔ so afe gyali saa. Yɛbɛsrɛ anidie kwan so sɛ, ababaa bi a sika wei nyinaa gu ne dan mu. Yii, Awurade san bɛfa wo kuro. Awurade ma atirim nya de ne kunkum nkurɔfoɔ bi ne gya binom. Sese wohu sɛ mmaa no hɔ nko ara na yɛ yɛ yɛyi saa sika no firi o. Menim sɛ yɛnni mmara wɔ Because Ghana. ebi a wɔn ahu sɛ mmarima no Mese, yɛde ma wɔn wɔn bɛdi. Nti ɛna mmaa no menim nyi sɛ bi wɔ. yɛnni mmara wɔ Ghana anka ɔsɛ saa mmerɛ minister bi afie police kɔ hɔ at once Ɛkɔ ɔnkaa hɔ bi nhyɛ mu. ɛ straight. Ahafo regional police ayi Ahafo regional wɔ hɔ ana police fo a wɔgɔɔ so wɔn awura hɔ straight yɛbɛyɛ one day pɛ na obi ansesa ne deɛ nsie ka wam finance minister ne yɛ wɔ fie wei yɛ wɔ fie wɔ fie ne nsɛt ne kɔ so sɛ nea wɔn yɛ armed robbers no na nka ahwɛ a kasika a mobɛtwe apue no anka kuro wei kasa no tafra kyɛ anka ɛyɛ bɛyɛ yie at once nanso yɛka ne sɛ ne aka ne sɛn Ei generation yɛ bɛ yɛ bɛ bere wo. Yɛ sɛ kɔto aba foforɔ. Na party fo party foforɔ na ɛbɛba no mom so bɛhunu nea wei mu ayɛ ɔno deɛ ɔba hɔ mɛdidi. Nti temamfoɔ deɛ yɛbɛbrɛ akyɛ papa. Yɛ deɛ sɛ yɛn yɛn ni ahotɔ o. Yɛbɛbrɛ akyɛ papa. Because ayɛ NPP ne NDC aa. Yɛbɛbrɛ akyɛ papa. Wei ba a ɔboa ne nua. Enti korɔno no deɛ sɛ sɛ yɛntwam duabɔ so bɛnyane because yawudie nko ara na temanfuo bɛkɔ nti no ebi bɛpɛ dua ebi bɛpɛ korɔnobɔ. Ababaawa no ni. Young girl. Young girl hwɛ sika egu ne dɛm. Wobɛkum kura Bank ɔnware. deɛ nka ho. Wobɛkum kura ɔnware. Bank deɛ nka ho. Oh Awurade hu me de bɔ yɛ ni mmɔbɔ na fa me bɔne kyɛ me na temanfuo so pɔne kakra ma yɛ na wei wobɛyɛ dɛ atu wei fo. Ɔbɛyɛ dɛ afa. O ka deɛ na deɛ atu ne fo. Ɔbɛyɛ dɛ afa. Ohyia wo a ɔbɛyɛ wo basaa. Ɔbaa ɔte sɛ Wei twi kaa kɛrɛs na sɛ wokɔ ka a obetumi asi ahwe wo sum na ɔdan n'ani kɔ. Ɛtaa hɔ. Ɛtaa hɔ. Fa kɔ baabi a ade bɛkɔ. Yɛkɔ yi. Ɛnkɔ baabi a. Ɔyɛ ɔfa akɔ ɔkɔ na yɛ sa oh yɛ sa oh yɛ masa. Fiafia akɔ na ɛnyɛ yɛn ho saa. Ɔyɛ kɔɔ baako pɛ ɛbɛpam wo. Afei deɛ mepa mo kyɛw mo a mowɔ fie a yɛ medi atɛm kakra a mosi menyae wo deɛ mo ara monhwɛ o wo deɛ mesrɛ mo anidie mu a wo deɛ mo ara monhwɛ nti wei no mebie ma no a mensa nkɔyi quotation mɛpirikyi wei hmm. aburonim papa no ɔnyɛ Bible sɛ wo a wonim papa no woanyɛ ɛyɛ bɔne ma wo wɔsɛ onipa so ɔsɛ fata kwasea no yi bɔ no no ɔnya asomdue hmm. Ei Awurade! Nti bɔne a yɛayɛ paa ne sɛ yɛabɛtena kurom na yɛde yɛn anidie ma yɛn mpanimfoɔ, tua tax wei ne yɛtua, tua wei ne yɛtua, na wɔn mmom nni sika no saa kwan wei so. Bɔne a yɛ paa sɛ yɛntumi ankɔ sukuu ankɔ akyiri ama ammɛpere MP, yɛ bɔne nie. Seesei deɛ lawyers foɔ no ne ayifoɔ no ara na wɔyɛ MP ne ministers. Sɛ ɔyɛ lawyer. Ei paapa. Afei temanfoɔ yɛnwene o. Wɔn a wɔasua adeɛ pii no de pɛn ne ha yɛ. Ɛberɛ adu sɛ yɛfa yɛn nuanom nkurasefoɔ yɛ wɔn wɔatumi de n'adwene akɔdɔ kookoo, wɔatumi de n'adwene abie business ama no ayɛ yie no, wɔn nso bɛtumi adi ɔman no so ama no ayɛ yie. Ɔyɛ adeɛ ɔbɛdwene. Sɛ wonim sɛ business man bi a, kɔ sika wei wɔmfa ngu hɔ, ɔde bɛbie business. Yes. Na de temamuni ayɛ bi ayɛ. Wɔnya bi ayɛ nti wodeɛ owia ayɛ koraa, ɛde mfasoɔ ba. Business. So wate aseɛ? Na sika yi nyinaa firi system yi mu. Hmm. Ama nnɛ woyɛ adwuma no yɛtua wo ka koraa ɛno yɛ asɛm foforɔ kɔdwo bi din. Hmm. Sɛ sika na ɛma out egu dɛm ɛbɛyɛ dɛ ayɛ adwuma ama obiara hyɛ obotom. Sika no gu dɛm. Sisi wobɛtumi anante Kumasi nyina wonhyia 50 pesos ɛda fam. Mhm. Kɔfa bi wɛn fɛs na wonam a. Ah! Sɛ wo ee manya sika. Mana. Sɛ once One peso akora onya. Ɛna obi tena kaa na ne 20 pesos ɔmo fɛ deɛ dane atwɛdeɛ. Fɛs nko ɔnfa ho. Ɔnfa ho. Oh ma ne wɔ hɔ ma ne wɔ. Fɛns deɛ me deɛ de ma no. Sisei deɛ yɛ bɛ boa gye. Ei Nana, anidie kwan so. Obi bɛka sɛ ɔno deɛ wayɛ dɛ, wonyɛɛ hwee. But wei nyinaa yɛbɛka aka record ho. Nana Addo ne NPP aban so na maame sisi ahwanhwa na Mmaa ɛkɔyi mmienu. sika. Mmaa mmienu. Ɛyɛ testimony. Yɛnhwɛ ne ka yie. Ne yɛmpa yɛn poma si berɛ. Ɔyɛ lawyer, ɔsan yɛ secretary legal and administration. Hey! Ɛwɔ president ɛyi hɔ. Office. Office hɔ. Ah, yate. Na ɛne ɔno mpo nie. Na Mr. Finance. Yɛnduru finance, yɛmmaa ɛyi accountant, yɛmmaa bɛ yɛnkɔɔ baabi a tuu pɛ no no. Saa sika mmienu wei yɛnka mmom na yɛmmɔ ne din nkyerɛ wo. Wɔn mmienu pɛ no o. Na hwɛ mpanimfoɔ dodoɔ a ɛgu aban mu. Yɛwɔ wɔn wɔ Na Ghana. obiara deɛ koraa ɔbaa deɛ yɛnkyɛ mmienu mmienu a. Na mo san wei ho kɔ IMF a, mowɔ tire. Wo san wei ho sɛ wokɔ IMF a, wowɔ tire. Wo san wei ho de yi levy bɛto yɛ so a, wowɔ tire. Sɛ sika da hɔ ba yɛ yɛde to dɛm, yɛnyɛ koom. Ne yɛnkɔka nkyerɛ ɔman no a wɔn resu wɔn wɔ ntwɛtwɛdɛ no sɛ afei deɛ wokɔbɔ bosea. Daabi, yi levy asɛm na meka yi. Afei deɛ obi kyɛw sika koraa mɛte wo tax afiri so. Afei deɛ ɔyɛ kɔ a mɛte wo tax. Wo sɛnde wo maame sika a mɛgye bi. Wo sɛnde wo brɛ sika a mɛgye bi. Wo frɛ wo nua koraa a mɛgye wo sika. Awurade wo te soro hwɛ nipa ma. Sɛ wobɛhunu sɛ obi yɛ papa bi. Still a so ɔmo nyi papa di asu. Ɛdeɛn na woyɛ wɔn? Ɛyɛ asɛm o. NPP abɛn mu a forestry commission panyini owini nkɔhwɛ a Achimota forest watɔ half ama n'abusua. NPP abɛn mu a hwɛ maame sisi NPP abɛn mu a hwɛ wei NPP abɛn mu na ono accounts yɛ transfer amount of money kɔtu mu a yɛntumi anrefa ne back. NPP aban na eh, cathedral sɔfo panyin mmom kɔ register two identity ɛde gye sika afɛ ɛy awurade. Mm, mm. Mm. Me sɛ wonyɛ sure koraa sɛ wɔn ka sɛ wɔn kɔbɔ besia. Wɔn ara ho na wɔn gyegye sika no san bɛka kyerɛɛ sɛ yɛakɔbɔ besia na interest ɛda so nie. Na wɔn asan agye agu wɔn bɔtɔ mu o, anaa ɛnte saa? Biribiara bɛtumi asi. Ebɛtumi asi o because Na no, sika wei da hɔ a wɔn koraa wɔn wokɔ nyɛ IMF akɔyɛ dɛn? wɔnyɛ ɔbɛkɔ hɔ akɔgye hɔ de ama ehu sɛ ahokyere abɔ ɔman no so na waboa ano. Mm. Because ofiri abɛn mu a Afei de obohu sɛ wafiri abɛn mu a yɛamfa korɔno bi anto ne so anyɛ no hwee no, afei na na ɔyɛ project. Wohu sɛ ɔto maame wei, oh, n'ani yɛ den, wabɔ ne ho so o, wagye gu hɔ. Papa wei deɛ wayɛ adeɛ o, na wo se adane kwaseampanyini. Ne yɛbu ne bɛka ne nsam. Menni biribi a mede da wɔn ase. Na meka sɛ ɔbɔ adeɛ, wɔnhyira wɔn kosɛkosɛkosɛ. Deɛ obiara yɛ yɛ a, ɛda n'anim. Kan mate ase a wɔnwu yei deɛ, magyae case no nyinaa ahyɛ ne nsa. Wɔnhwɛ na wɔnni na wɔmmu atɛntenenee so. Na sɛ wɔredi yɛne mpanimfoɔ yi ntam asɛm deɛ a, ɛyɛ a wɔmfa wɔn nnyina bonkum so, na wɔmma wɔn mpaebɔ nyɛ akyiwadeɛ. Adɛn? Ekɔm de wo nua, na wasie sika sɛ ma ɛkɔm nku no. Abrɛ Awurade abɔ mo kɔkɔ. Sɛ me ne mo nantee yei, ɛkɔm dee me, moamma me aduane, esukɔm dee me, moamma me nsuo, meda afiase, moammɛsra me. Asuafoɔ no, sɛbe na wɔnni nimdeɛ sɛdeɛ mpanimfoɔ bi nni nimdeɛ yi a, na wɔbisaa sɛ, Ɔsoro, da bɛn na saa adeɛ wei siiɛ? Ɔse, Moanyɛ amma mo nuanom nkumaa no, moanyɛ amma me. Yɛayɛ nkumaa because mo na modi yɛn soɔ. Na sɛ kɔm de yɛn mu bi na sɛ moantumi amma yɛn nea yɛbɛdie, esukɔm de yɛn na moantumi amma yɛn nsuo ano, ɛnnɛ wote wo fie a na yɛabɛtwa water mu because of water bill. Ɛnɛ wokɔtɔ light a na ayera firi system no so na wokɔda sum mu. Mode weinom nyinaa guru yɛ kɔn so. Meanwhile monim sɛ ahotɔ ankasa wɔ hɔ, moakipu ahotɔ ne anigyeɛ no. Awurade de bɛkyɛ mo. Wobɛfiri abɛn mu na afei yareɛ a ɛte sei no ati wo tiri so. Afei wo sɛ sika no da wo so, wo ho femfem, wontumi nni sika no mfili. Hɔ na akɔ hospital a yɛnya hunu w'anim hunu sɛ woayɛ minister pɛn a ne yɛato wo aduro buo mu. Hɔ na abɔ nsɛ wiase no, oloko wɔ hɔ yi, ɔyɛ gyɛ. Adɛn? Adɛn? Bɔne bɛn na Ghanafoɔ ayɛ? Montu montua water bill, montua light bill, mo air condition dan biaa bi bɔ mo so si so 24/7. Yɛn yɛ a yɛn nso yɛtua yɛ sɔ fan kɛkɛ koraa no, moate yɛn. Na wasan de akɔ gu dɛm mfa mmue adwuma bi ma yɛ yɛnnya bi nyɛ na yɛanya sika ɛde a ɛde atɔ light no. ama wo. Moawie a saa de tolii nenam baabi reka nsɛmhunu. Mode tolii keka nsɛmhunu. Na wei yɛ wei dea, na wei yɛ wei dea. Asɛ Ghana. Lɔya Nuhu na ɛsɛ yɛbisa ɔno nso baabi a ɔnya sika no firi. Ɛneɛ sɛ neɛ astate deɛ. Mm, astate Ne deɛ. busa deɛ ɛyɛ adeɛ o. Mm, na Yɛbɛbusa. Na mmom sɛ yɛbɛbu atɛntene agye agu hɔ sɛ yɛde yɛ ɔman no yɛne yɛ problem. Busa deɛ sɛ yɛbɛbusa. Sɛ wɔ se ne wɔfa deɛ. Ah. Ne bra deɛ a wɔwuiɛ ɔdi dɛ. Ah, nti Maame Nuhu nso bɛnya ne deɛ aka. Ah. Na sɛ ɔmo a mbɔ sɛ ɔmo yɛ lɔyafoɔ yɛ Ah. a ɛdi mmira. Ahyehyɛ fɛ nso so. Ah, kama kama. Sɛ sisi afa bi deɛ a Nuhu nso bɛfa bi. Asante fa atani fa. Ah, sɛ sɛ Mfante so mfa. Na Anwona mfa. Na yɛnyɛ kuro no fɛfɛfɛfɛ. Obiara kuro mu nya bi ni. Because Asante na di kan. Sisi di kan. Ɛna Nuhu sɛ dabi ma menyɛ soma na ɔma bui akyɛ. Because sɛ vice no yɛ ayi deɛ ɛneɛ vice yɛ tani. Ɛna wei yɛ akyemni. Nti no asi. Wei mu afa bi a me so memfa bi. Ɛne afefa fefaa. Ah, ebi koraa so na ɛdeɛ ɔnkɔfa hwee. Ɔyɛ n'adwumaden na wanya ne sika. Wani. Mesi sɛ tuu yɛ apue yi ti sɛ obi pɛ baabi de ne deɛ akɔgu. Ɔmfa bi mmɛgya me. Wode wa wo bi fa bɛgya me. Ɛɛ wa wo egu dɛm a ɔnim sɛ yɛbɛba abɛkye. Fa bɛgya me. Fa bɛgya. Ah, fa bɛgya me. Wɔ fa bɛgye ato. Wa dɛ. Panyini deɛ sɛ ɔwɔ fie a w'adwuma ano no. Kada no mu sɛ sɛ mɛ korɔmfoɔ kyɛn obi a wɔ wiase. Mfa bi mmɛgya me. Mmra. Mfa bi mmɛgya me. Ɛyɛ asɛm o awerɛho. Yɛbrɛ o. Woyɛ adeɛ ma wo nua nsonom yɛ no yayayayaya Kristoni wei so wobɛkɔ ɔmfa asɔre nni agorɔ wobɛkɔ ɔnsi ne sɔfo panyini fam oh Awurade. Nkɔ m'anim. Kɔ w'anim otwi. Hmm, sɛ mekɔ m'anim deɛ a na ɛnɛ mɛkɔ akɔ gye nkratoɔ. Wɔn a wɔsɔ yɛn asene ma yɛde dwumadie brɛ wo yɛ Odiyifoɔ Nana Yeboah, Obutu Gyapɛ kurom. Ɔse sɛ ɔhaw bɛn na ɛha wo? Yareɛ bɛn, agam anaa dɛn fa bɛdan no, ɔbɛte ne tɛ de ama wo. Yɛnkɔ na yɛnkɔgye nkratoɔ no, yɛbɛba a yɛbɛka. Aba! Anigyesɛm ni oo! Odiyifoɔ baako pɛ a Awurade ayi no ama yɛn awieeɛ mmerɛ mu ne Odiyifoɔ Samson Kwaku Yeboah. Dodoɔ no ara frɛ no Awiemfoɔ Ba. Papa yɛ mpaebɔ wɔ Kuada na wayɛ sunsum nnwuma nso Efiada na ne Kwasiada nso so no wɔde Asɔre nkyɛkyerɛkyerɛ apue so ama yɛn. Kɔ na kɔhwɛ Odiyifoɔ Samson Kwaku Yeboah nsɛnkyerɛnede a wɔreyɛ. Kyiapɛ kurom. Mpɔkyerɛ bɛn na ɛda wo so? Nkɔnsɔnkɔnsɔ bɛn na ɔbɔnsam de ato wo so? Yɛn nyinaa rebebiebie ama ahotɔ aba. Deɛ wɔrepɛ awareɛ, deɛ wɔrepɛ akwantuo, ntutu mmirika nkɔpiem wɔ Drɔbo Gyapɛ kurom. Papa san hwɛ nea wɔnni bie, nnyanka. Papa hwɛ wɔn nyinaa gye mmɔfra yi hwɛ wɔn kɔsi sɛ wɔbɛfiri. Ne nan ase akɔ. Deɛ dadwene ayɛ ne so kɔda nna. Na wakyin wiase afanan nyinaa ahotɔ ma. Wɔntutu mmirika me yɛnkɔ pie mu wɔ Drɔbo Gyapɛ kurom. Frɛ odiyifoɔ wɔ 0243 3565 83. Odiyifoɔ Samson Kwaku Yeboah, ɔse awiemfoɔ ba. Aba! Anigyesɛm ni oo! Odiyifoɔ baako pɛ a Awurade ayi no ama yɛn awieeɛ mmerɛ mu ne Odiyifoɔ Samson Kwaku Yeboah. Dodoɔ no ara frɛ no Awiemfoɔ Ba. Papa yɛ mpaebɔ wɔ Kuada na wayɛ sunsum nnwuma nso Efiada na ne Kwasiada nso so no wɔde Asɔre nkyɛkyerɛkyerɛ apue so ama yɛn. Kɔ na kɔhwɛ Odiyifoɔ. Foɔ Samson Kwaku Yeboah nsɛnkyerɛnede a wɔyɛ. Kyiapɛ kurom. Mpɔkyerɛ bɛn na ɛda wo so? Nkɔnsɔnkɔnsɔ bɛn na ɔbɔnsam de ato wo so? Yɛn nyinaa rebebiebie ama ahotɔ aba. Deɛ wɔrepɛ awareɛ, deɛ wɔrepɛ akwantuo, ntutu mmirika nkɔpiem wɔ Drɔbo Gyapɛ kurom. Papa san hwɛ nea wɔnni bie, nnyanka. Papa hwɛ wɔn nyinaa gye mmɔfra yi hwɛ wɔn kɔsi sɛ wɔbɛfiri. Ne nan ase akɔ. Deɛ dadwene ayɛ ne so kɔda nna. Na wakyin wiase afanan nyinaa ahotɔ ma. Wɔntutu mmirika me yɛnkɔ pie mu wɔ Drɔbo Gyapɛ kurom. Frɛ odiyifoɔ wɔ 0243 3565 83. Odiyifoɔ Samson Kwaku Yeboah, ɔse awiemfoɔ ba. Aba! Anigyesɛm ni oo! Odiyifoɔ baako pɛ a Awurade ayi no ama yɛn awieeɛ mmerɛ mu ne Odiyifoɔ Samson Kwaku Yeboah. Dodoɔ no ara frɛ no Awiemfoɔ Ba. Papa yɛ mpaebɔ wɔ Kuada na. Yɛsan ma w'akwaaba de ba Kumawu TV anaasɛ Home TV so. Um, wobɛtumi ahwɛ yɛ wɔ Facebook, Kumawu TV GH, Samdakus TV anaasɛ um, Samdakus Initiative. YouTube so wobɛtumi ahwɛ yɛ wɔ Kumawu TV GH. Pakyɛw, wohwɛ a, wo subscribe a na wahyɛ de ama yɛn na afoforɔ nso anya bi ayɛ dɛn ahwɛ. Mma yɛn nko ara yɛnhwɛ ngya yɛn nuanom aka nti yɛnhyɛ na obiara nya bi nhwɛ. Mede yɛ test story ba a, um, Nanso yɛnya no nteɛ sɛ ɛmberɛ a hyia sɛ mberɛ a Adisadel College students no bi dii nyameransɛm na ɔmaame aba abɛkasa sɛ ne ba no ɔyɛ criminal. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no na yɛmbra. Bɛtumi asa play bie mu asa ama ɛyɛ horrific deɛ so na asɛm a yɛgyina so kasa no woatumi ahu sɛdeɛ ɛsi teɛ yie paa. Yɛnkɔ ahoma no so na eh, yɛne eh, obi nkonkɔdi nkɔmmɔ na nipa no because sɛ asɛm no sɛdeɛ ɛsi teɛ no ntie no ɛnɛ Ghana ha wokɔyi w'anim ɛka asɛm a ɛte sesei a yɛbɛ victimize wo. Me ne wo kasa yi ɔno yɛ parent a wɔwɔ eh, parent foɔ wɔn platform a Adisadel College PTA foɔ wɔn eh, platform a awofoɔ no di nkɔmmɔ a asɛm yi baeɛ a yɛde video yi ɛba bɛtoo so. Video no koraa ɛnyɛ sɛ bi a school no mpanimfoɔ koraa na ɛde too so o, obi na ɛde firi abɔnten too so na awofoɔ hu na wɔn si buei. Yɛne maame no ni nkɔmmɔ na briefings a wɔn anya wɔ yɛ eh, school ni platform soɔ no wɔmfa nto yɛn anim. Maame, wo, wote me nka a, me mo akwaaba de wo ba Original TV so, Adwempa Morning Show. Yeah, maame. Yo, megye di yɛ sɛ wo mpom bɔkɔɔ deɛ. Yesu adom o, me mpom bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Yɛda ase paa sɛ firi yɛ nura eh, asɛm yi baeɛ a yɛsoo mu o no, eh, wofrɛɛ yɛ sɛ wo so eh, sɛdeɛ woyɛ maame ɛwɔ yɛ Adisadel College wɔn platform soɔ no, wo so wowɔ nkyerɛmu bi a yɛabrief mo a mo so ɛha mo. Nsɛm bebree na ɛkɔ so a anɔpa yi wopɛ sɛ yɛde to dwa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mpanimfoɔ a wɔyɛ mu nhwehwɛmu no wɔn nso bɛhu mu nokorɛ yie paa. Wadaroma, eh, ɛbaa no sɛn na motee, monyaa saa video yi na monyaa saa asɛm yi nteeɛ? Yoo, meda mo ase. Ɛne ne sɛ, ah, yɛdeɛ yɛnim sɛ yɛn mma wɔ sukuu a yɛresua adeɛ. Na saa yɛnim sɛ asɛm asi ɛma wɔn de asɛm no asie ayɛ no kataso muamuaso a, sɛ ɛnyɛ Onyame a ɛmaa deɛ ovideo yɛ no leakii video no a, anka mengye ndi sɛ obiara bɛte asɛm wei na yɛahunu deɛ ɛrekɔ so. Ɛne ne sɛ, eh, according to house master baako a yɛbisaa ne mu sɛdeɛ asɛm no si kɔyɛeɛ no, na kyerɛ sɛ eh, deɛ yɛmiaa ne kɔn no, deɛ ɔno kɔmiaa obi kɔn no, ɛyɛ wicked one yi, ɔkɔgyee baako no chip, school chip, ɛde yɛɛ call. Ɔwieeɛ no wamfa ama no, ɛna ɔde kɔmaa obi foforɔ. Ɛna akwadaa no kɔɔ sɛ, ɛneɛ na fa me chip ma me. Na ɔkaa sɛ fa me chip no ma me no, wanyɛ. Kyerɛ sɛ chip no a ɔmfa mma no no ɛna ɛdane ntɔkwa. Abuse ɛyɛ asɛm na wo ka yi sɛ eh, akora eh, boy baako no kɔɔyɛ sɛ wɔmfa ne chip mma noɔ no, abuser no se eh, wɔde bɛma no, ɔmfa n'asɛm nso ɔno ɔmpɛ baabi mfa. Abuse ɛyɛ asɛm na wo ka yi. Ae, ae, abuser asɛm yi. Nti ɛyɛ sɛ wɔn a na boy yi mia akwadaa yi kɔn. Na ɛyɛ sɛ ɔɔku n'ani because wabɛbisa ne chip afiri ne hɔ. Nti ɔɔku n'ani. Na yɛtietie mu yie no ɛwɔ school because na parents na egu platform no so na wɔn bo ɛntwo koraa. Ɛyɛ asɛm a kyerɛ sɛ ɛnyi because ɛbɛtumi ato obiara ba ɛwɔ school. school no mu a including me nso me deɛ ka ho. Nti na ayɛ sɛ parents no akoma ɛntɔ wɔn yam. Nti na ayɛ sɛ deɛ ɛkɔyɛeɛ no ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛduadua mu na yɛhwɛ akwadaa no ne ne record bi wɔ school no mu. Na according to records no, na kyerɛ sɛ wasneaki out akɔwia da, akɔwia adeɛ da ama yɛakye no. Kyerɛ sɛ ɔsneaki out kɔ wia adeɛ a yɛkyee no no, na nka ɛwɔ sɛ nka yɛ ɛhɔ no ara na yɛ dismiss no. Ɛna sɛ wɔn duadua mu oo, sɛ wɔn kɔ pa akyɛw oo, ma yɛyi akwadaa yi fii sɛ ɔde san de ne baa school biom. Ɛne sɛ, sɛ ɛnyɛ Onyame na edi akwadaa yi foofi a nka ɔkuu no daano. Wadaroma mesrɛ wo te mu biom ma yɛn mna nkyerɛmu no nna hɔ yie paa. Akoraa no a eh abaamuwaa tenten no a ɔno ɛremia obi kɔn no, wɔno na according to mo mo so eh parent platform no soɔ no, Eh briefings a monya ne sɛ o sneaki kɔ out ɛne nkurɔfoɔ bi kɔ wie adeɛ. Ae wa sneaki out akɔ akɔbɔ korɔn no pɛn ama yɛakye no akɔto cells before wakɔda cells like sometime ɛna sɛ ne parent o sɛ deɛn o because of ɔyɛ student no nti yɛduadua mu ma yɛyi akwadaa no ma ne baa school sɛ ɔbɛtoa n'adesua so ɛne sɛ nka ɔsan bɛku obi ba wɔ hɔ no nti ɔno ankasa akwadaa no mo ɔkita bad record like ɔyɛ notorious and adesada as we know since a yɛn mma no kɔɔ school wɔ hɔ no na yɛhu ne sɛ saa nneɛma ɛrekɔ so ɛwɔ school no mu hɔ a parents no yɛnim Ɛwɔ mu sɛ secondary schools bebree wɔ hɔ a bullying kɔ so wɔ hɔ, but Adisco sɛdeɛ yɛnim no, nneɛma bebree kɔ so a, sister, me me ba sei, ɛna ano sei ɔbaa fie a, ne shoe ho nyinaa aworɔ. Ne Mebisa hefa, ne akwadaa yi bisa hefa? ne, ne shoe a, ne shoe ho nyinaa aworɔ. Sɛ Adɛn? dɛn na, ɛ, sister, mebisa me ba yi deɛ a, me ba yi anka. Na menim Jesus. sɛ ɛyɛ a na Ɔmo de ehu bi to nkwadaa no so oo, sɛ ɔmo a ɛyɛ ɔmo di saa bɔne no de ehu to nkwadaa nkwadaa no so and most of the parents a ɔmo akɔ saa ordeal no mu no are complaining a lot. Woba woba anɔpa biara wohwɛ yɛn platform no so a parents platform no so a ɛso huru sei bababababa. According to Even one even parent. even before a wadaroma even before a saa issue wei ɛba abɛba out no na ɛwɔ mu a mo nyɛ nya eh, bullying issues bi a ɛno ne ba pa eh, parent platform no so ma mo mo busa questions bebree. Yes, bullying issues deɛ ɛkɔ so ɛkɔ so na sɛ o aban amfa amfa ne nan ansi fam a adesa deɛ ɛbɛdu baabi no mengye nni sɛ obi bɛtwi so wɔ sɛ ɔpɛ sɛ ne ba kɔ school hɔ because ɛkɔ so. Yɛma wakɔ aba biom de ba Kumawu TV so anaasɛ Home TV. Ɛɛm sɛ wopɛ sɛ wo sponsor dwumadie yi a, yɛn number no na ɛgu screen no so, ɛno ara na ɛsan yɛ WhatsApp number no. Ɛyɛ 0 0202 66 84 61, 0202 66 84 61 number no na ɛgu so no. Sɛ wopɛ sɛ wo sponsor dwumadie yi anaasɛ wopɛ sɛ wode w'adwa w'adwa de w'adwa w'adwu w'adwa sɛ dɛn W'adwa tɔn deɛ w'adwa tɔn deɛ ho dawuro fa ɛho deɛ bɔ ho dawuro ma wa ɛha number no na ɛgu screen no so fa bra ɛbɛbɔ ho dawuro ama wo kama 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 ama nipa so ɛho baabi a wohyɛ na wɔn ne wabɛdi nsawosoɔ ɔfa Papa. Mm, adesa dɛro. Awurade nhyira sukuu yi na ɔnyɛ wɔn kɛseɛ. Maka akyerɛ wo sɛ sɛ wowo ba a, srɛ Tweaduampɔn na ɔmma wo sika. From eh, KG, Tinagate hɔ no ara de bɛsi SS no. To me, aban sukuu no bebree nyɛ sukuu. Nti me Awurade hyira me na meyɛ yie a, wobɛhu sɛ mebɛɛkɔ aban sukuu a na ɔwɔ university. Okay. Nea aka nyina momfa hɔ because SS, international school, sɛ nkura baabi wɔ kora bɔɔl kora yɛ mu bi. They will not give you that chance. Your purpose is for you to come and learn. Nti wɔn nni saa nsosɔsoɔ no a wei kɔ park na wei akɔsi wei na meyɛ senior me mɔtutu kɔ oh, you they don't do that. Wogyimi a yɛbɛwɔ wati kɔ fɔ gyimi firi sukuu mu hɔ ɛmɛsɛ sukuu ne din. Adeɛ deɛ deɛ teacher ni koraa to hɔ kyate sɛbi akora no koraa de asɛm no bɛto n'anim no ɔno akora bɛhunahunu aka sɛ na waba sukuu mpɛ sɛ osini abɛbo. Nti ɛma nkwadaa no platform ma gyimi no yɛ more. Obi tumi ka kyerɛ sɛ na sukuu no me papa dea. Aban ne sukuu de tikya no nim sɛ nsɛm hunu kɔ so na watwi n'ani. Okɔ aban sukuu a na ati mu tikya ni a boy a ɔyɛ stubborn wɔ hɔ yɛ line ma no. International school ntumi nyimi sɛ gyimi yɛkyew pɛ wobɛkɔ. Nti nipa deɛ nka mesrɛ Twedeampɔn mu obiara sɛ Awurade nto obiara nsam. That's the reason why nti a Nana Addo Dankwa Akufo Addo ne ba biara nkɔɔ government school da ɔmmɛka nkyerɛ yɛ. Me ne wo kasa yi Bawumia ne ba biara nsi government school da ɔmmɛka nkyerɛ yɛ. Kyerɛ ɔmo tertiary ayi no saa university university na nea ɔkɔ nya Kwame Nkrumah no wɔkɔ. Ɛno koraa so ɔmo wɔ sika ɔmo yɛ da wɔ ɔmo so wɔ abrokyire. Oxford ɔnkɔ wɔ Oxford. Saa na asɛm no teɛ. Wontumi nyɛ ɔmo mu biara sika wɔ neɛ na wɔnya nya sika na ɔnya mɛyɛ MP no na ɔmɛyɛ minister na ɔmaa ne ba faa hɔ ba ɔbɛyɛ yie paa deɛ ɛbɛ bia no awo na ɔkɔ ɔnkɔ international school ɔmo tiri mu pɔ ne sɛ ɔmo anim sɛ adeɛ na ɔmo ayɛ no ɔmo antoto ne yie nti sɛbi nka gya nanso agya yɛ nika pere nti hɔ a na yɛbɛfa nti deɛ mesrɛ papa bi a ɔtie mi anɔpɛ yi sɛ awurade ato nsɛm kakra ɛnyɛ ɔbaa aborɔ sɛ ɔpɛ sɛ MP no bi tumi pie wo fie a mɛnyɛ aborɔ Fa no kɔ international school. Ɔnkɔ international school nkɔgye nteteɛ nye nwoma no, discipline no nkɔyɛ adwuma. Kɔ papa no nim sɛ the more ɔbɛ discipline the more sɛ nipa ɛba saa school no. Nti ɛhɔ no ɔmo yɛ very discipline. Teacher no ntumi nyimi, ntumi ma koraa sɛ ɔkyerɛ adeɛ no ato hɔ kyate, yɛbɛto yɛbɛyi wo adi. Yɛba na wote butu table so wada, yɛbɛyi wo adi. Ntumi hyɛ atade bi ama school. Discipline started with the teachers na nkura no asua. Bɛkɔ sukuu bi mu na tikyafoɔ to dame. To dame, to spa, wada, wɔn ahyia wɔ dua bi ase yɛde aduane abɛsuo sɛ tie nie na wɔn didi na nkura no wɔ sukuu kekaawo kaawo ne yɛ huri ne ɔbɛbɔ obi to ne ɔbɔ gyimi saa bɛkɔ na obi ne ne bɔ ahyɛ kɔ na wɔn di dɔ gyimi saa aban sukuu no sɛ bɛtafra to wɔn mu bebree gyimi sɛ yaa ne ɛyɛ ne hɔ. Ɛno na wonte asɛm wei ase na meka no ase wonte ase a, ɛmmɛkye me ansa o. Bɛsɔ me mu sɛ menkyerɛ wo saa sukuu mi na mema wapem na waa w'anum nto. Me ne wo nkɔ sukuu no bi abɛkɔ na tikya ne ti hɔ kyate abla nkura gu classroom yɛ dede. Me ne wo nkɔ sukuu no bi abɛkɔ na wɔn te dua ase di nkɔmmɔ kɛkɛ nkura gu classroom. Mɛkyerɛ sukuu no bɛapem ama waa wapa aba. Ne yɛka wei nso kyerɛ mo sɛ mompa adeɛ no poma siberɛ, na aban no de sika na awuram na ne yɛada ne mo tamfo. Ɛyɛ ɔman no sika na yɛto guo no. Sukuu dan no yɛsi yɛ yɛn sisi yɛto ntɛ wɔm adesua ntia yɛamfa nkora no ankɔ sɛ wɔn nkɔkyerɛ nea ne ho ɔdene sɛ yɛ ne saa adeɛ anka ɔkɔsua wrestling kɔ ɔma sukuu dan mu hɔ. Na saa bullying no aban ntumi nyi mfiri schools mu anaa? Moatumi ayi sɛ meɛ ntea akora afiri school mu na moagya bullying wɔ mu wɔ tire. Ɔman a yɛnni tire, yɛnnwene nkɔ akyire, wokɔ kaa na yɛbu afu. Ɔman a yɛnim deɛ asa. Awurade asɛm so mɛmma mfa abaa nkame abɔfra na wɔnwu. Wote aseɛ? Enti abɔfra yɛ bɔne a, ɔsɛ abaa ka ne ho na n'adwene mu bue na ɔsua nyansa. Ɛno deɛ moatumi atua sɛ mɛ tikya ni mfa abaa mmɔ student. Na mmom asukɔnoma no a ɔrebɛsua adeɛ no deɛ, sɛ ɔduru senior level a, ɔtumi mɔtriti ne nua. Gyimi wei, wei nyɛ kuro wei mu a, saa gyimi wei ɛsi wei. Panyin no anka n'ani da hɔ a ɔtea akora ɔde nimdeɛ bɛto ho. Akora nyɛ bɔne a ɔntea no, kyerɛ wayɛ bɔne ansa no, ɔno deɛ moabra no. Ɛna ɔno akoa no a ɔmmra mɛsua adeɛ deɛ mmara ama no kwan sɛ wɔtumi buli obi. Ɔsɛ obi aka wɔ baabi a sukuu deɛ ɔka yɛ yɛ mo gye mi ei mo nyaa saa nsɛm hunu no na kuro no mfa ntoma pɛ mfira no yɛnkɔ. Na me kɔku kati ngoti wei na me ba aba sukuu me do nyame na wabɛyɛ ne wei. Sɛdeɛ mesi abɛsɔ wo ti de apem dadeɛ ne nan ansa na aban afrɛ yɛ nyinaa no, you will regret in life. Mɛhwɛ wo picture nka ɔmo nyinaa hwɛ sɛ picture no nko ara na ehia me. Ɛma case wei atwam koro obiara ne ni ne ho so na menam busa mo wɔne hwan wɔne hwan na mesɔ akora no bo ataade mu sɛ ya mo mɛgye no no mo akora mo ebi nsi school hɔ biom. Mesi de ne ti apem asase no ɛnam soɔ no bɛyɛ three times no obohu sɛ papa bi agyi mi papapapa next time wɔ school mu obɛsua adeɛ. Na wayɛ akoa sɛ ɔmmɛka. Wote fie a, bohu sɛ ne tiri yɛ se asoroben na ayɛ no, na ɔkasa ne hwene mu, bohu sɛ pampaa wɔ n'anom, na agya kuro wɔ ne tirim. Afei akwadaa no ɔbɛsua ade, afei ɔbɛba na ne nneɛma nsisi so wɔ fie, na ɛyɛ wo kwaseampa ni na wayɛ no one day, yɛmmɔ mo amaneɛ, na matua school fees agu. Na adeɛ ɛdeɛ na ɛni kwan sɛ ɛwɔ sɛ ama aban ma n'ani bere. Free education a aba nti a sɛbi yɛntumi kura ntoto Ghana yi yɛde kɔm abrɛ no, kɔ bi a, wo anka wontumi nkɔ bi no. Sɛ afa free education so na kɔ bi a, hwɛ ne gyimi ne mu. Abɛɛmaa bia no ɔnim adeɛ ɔpɛ agorɔ a ɛte sei. Obiara ni hɔ abrabɔ wɔ n'ani so ɔnim adeɛ wɔ sukuu a saa agorɔ wei wɔdi bi. Wɔn bɛhu sɛ decent nwanwa ne adeɛ dabi a ne nwoma nti wɔgye ne ho di asɛ mmɛn no fɔ akyi mekɔ na mensua m'adeɛ menni adamfoɔ woyɛ m'adamfo a mesomasoma wo nkɔ agyae wo so metwerɛ a memmoa wo wɔn deɛ ano no wɔn kora sukuu yɛ mo wɔn edi abɔnskofoɔ yi ara. Abonsko. Ɔba Abonsko foɔ yi ɔfa atama no. Last grade foɔ no wɔn na gyimi sɛ yaa. Ante ka mama no saa nea ne yɛbɔ ampɛsie mu ɔbɛdi ansa na wasa akɔ JHS no saa foɔ na ɛkɔ wɔn gyimi sɛ. Na adeɛ a ɛyɛ aniwuo yɛ animguaseɛ ma me ɛwɔ Ghana sɛbi yɛ politics ho ne sɛ Tikyani no yɛde no akɔto Adiza college o sɛ hwan hwan college yi wakye akwadaa no but wonim biribi yɛ yɛnyaa no because yɛka ne pii ɛbɛgu yɛ school no ho fi na akwadaa wɔyɛ nea nka no so na ɛyɛ discipline ɛna ma international school yɛ school they will sack you wontumi mfa wo gyimi mɛtena school no mu ɛmɛsɛe school no kɔ fie ne yɛntoa so nti wote school no abɔ sɛ school no wɔn yɛ discipline o na wopɛ sɛ ɔba nkɔ hɔ wei deɛ adeɛ bi a ɛyɛ aban deɛ no yɛadwene nnuru hɔ Yɛsɛe no. Ɛɛ yɛyɛ no saa a, wɔn te yɛ sukuu no yɛn anim bɛgu ase. Nti ne yɛgyae nipa. Nipa a watumi abɔ korɔ no pɛ sɛ ne maame kan yɛ ampa a, atumi wɔ sukuu mu ama nka wɔbɛkum wɔ bi. Nti mo adwene a ɛda mo tirim yɛ deɛ. Nkwadaa yi sika ne ɔyi deɛ wie wɔn bɛwie. Ɛne fon so sɛ na ɔde ne pɛ agye obi chip no. Tumi nso. Si nka kɔ yɛbɛyɛ akɔ no kwa sɛ sɛ meba a. Mɛkyerɛ sɛ ɔyɛ tutura ni sukuu no yɛdi kan kɔ obi ansa na ɛbɛduru mo so. Saa mmerɛ koraa na na yɛ out of ignorance na nkurasesɛm no yɛ mmoa no a yɛnnim nea wiase kɔ koraa no. Yɛanyini andu saa level no. Nyɛ mo a wiase ani abue ɛnnɛ, obi a ɛpɛ sɛ ne ba mɛnya baabi nsi daakye, wo na wokɔ sukuu kɔsua adeɛ a wode wo gyimi abɛgyina hɔ ayɛ saa adeɛ wei. Nka headmaster nka ɔbɛgye bɛdi. Ka me se line no biara so na mɛfa. Me nua a medi n'akyi gyimii na ɔkɔɔ sukuu mu. Me papa bɛtee no wɔ fie no, yɛse ɔkɔ sukuu ɔma no mpɔn, wampene. Wɔte classroom mu kyerɛ adeɛ saa, yɛhu sɛ papa bi awura hɔ na wabɔ ne bo na sotorɔ asu na headmaster ate no wɔ ne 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 office. Panyin Boakye na adɛn na ayɛ saa? Ɔsɛ ɔsɛ me discipline no. Wɔn ba a mo ndiscipline wɔn nti gyimii no dɔ wayɛ nneɛma ho bi wɔ fie. Yɛse mmara mma kwan sɛ ho hwan. Mmara no ne wan? Wa di wɔn atɛm kura tua fa so de aba fie. Me me de hyɛ ne nsɛe a ɔsɛ mmara mma kwan sɛ sɛe. Ɛnyɛ ne kwan so no but adeɛ no abufu nti wayɛ. Mm. Akora ntumi nyɛ nneɛma ho na mohwɛ no sɛ sukuu bɛsɛe na sukuu bɛgu na wei wɔde toɔ no nti wɔyɛ yie paa na na adeɛ tea bi na twɔkɔ akora yi ani kɔhyɛɛ so. Sɛ dadeɛ na ɔde n'ani bɔe na anyɛ na ha na ɛbɔe na ɛbɔɔ n'ani a, wɔapae no. Ne moma kɔbɔɔ so. Ɛhɔ na adwene yi nso so ɛdeda. Na ti kɔ baabi a na one day pɛ kra yɛbɛkeka ne sɛ yaa o yɛawie ɔbaatan a ne ba awuo na ɛkɔfa saa yaw no mu. Yɛ deɛ yɛkaa bi wie yɛ yɛawie o kɔ anyɛ me ba anyɛ wo ba nti yaw no paa no deɛ abaatan na ɛkɔteɛ na wei na mɔne ayɛ yɛakye no ɔyɛ sukuu ni ɔnyaa 18 nti yɛgyae mɛ maame wɛ no ma no ampa. Nea anka mɛyɛ wo no, ka abɛnyinsɛn awo ama me ba no anyini aba adiza sukuu ansa na magyaa wo. Nea mede wo bɛfa mu no, kyerɛ wo nyinsɛn wo ma menya the same image sɛ wɔwɔ adiza sukuu na wafrɛ me sɛ bɛfa wo ba. Nyɛ sɛ awo deɛ no wɔmma fie. Adwuma bi a na me ba no yɛ ma me na ɔbɛtena hɔ ayɛ. Me ba no yɛ bɔne a, kwan a mefiri bɔ ne sotorɔ no, saa na ɔbɛgyeɛ kɔsi sɛ mɛhu sɛ me deɛ no abɛdi sukuu mu hɔ nom abɛyɛ so apen. Ɛyɛ asɛm o. Te kurom ha sɛ nnipa bebree gyimi agye wɔn adwene abɔ so wɔntumi sukuu a yɛabuilde no kama sɛ anka wokɔ bi a nkurɔfoɔ priority kɔ wokɔ pokiware ɛkwan wei ara so wobɛkɔ na mpanimfoɔ afiri sukuu no mu yɛde wɔn picture ayɛ dɛn abobɔbobɔ ho wohu sɛ napo kɔɔ hɔ bi wohu sɛ wei kɔɔ hɔ bi wotoa no akra me sɛ ah yɛn a yɛankɔ bi paa nti daakye yɛde yɛ picture kɔbɔ yɛn yɛdwene ho woanya akɔnya mo pɛn so na yɛyɛ pɛn so ne yɛnya sɛ yɛse nka nkɔsua adeɛ Nanso school fees ne yɛnya nti ɛne yɛn nɛ. Nka ɛnɛ neɛ Nyame de akyɛ yɛ yi ɛna nka sɛ betafra kyɛ saa aborɔfo kan ne nwoma yi ka ho a ka anim neɛ ɛkɔ. Na wo anya saa akɔ ne akɛseɛ no ate school mu gyimi na mpanyinfoɔ so hwɛ because anyɛ ne nni school anyɛ ne se school ayɛ aban deɛ nti no mfa ne ho deɛ ɛbɛpɛ bi a yɛbɛyɛ no wɔno kora teacher ni kuro yi anaa headmaster kuro yi na abie ne school a nka adeɛ ɔte abo how discipline he is Ka sɛdeɛ wɔbɛsi atoto nneɛma sɛ sukuu no mfa ne ntoma pa mfira ato obi deɛ ɛnkɔ, ɛyɛ aban dea, ɛyɛ den a bosome yɛde m'akatua bɛma me. Afei na aban kɔma mo 70 million, eh, 7 million a na mosusi akatua sua. Na moyɛ adeɛ ne sɛ moto no agyegye mu no sɛbe adwuma pa ɛna ɛtua wo. Nyɛ adwuma bɔne. Nyame nhyira wɔn. Kakra yi wɔn mfa nto nkotodwe mu. Na ɔman no mfa ne ntoma pa mfira na kuro wei deɛ wodi kuro no akyi a wobɛba abɛdi n'anim. Kɔ m'anim. Wotwi kɔ. Ah, alright. Sɛ mede yɛ last story brɛ wo a, na ɛyɛ um, Kafui Daku. Ɔse sɛ woyɛ ɔbaa na bɛrima Ɛnwaree wa, yɛnnoa aduane ma no nni, yɛnsi no nneɛma, yɛmprapra ne dɛm, yɛn yɛnhaw ho koraa sɛ wobɛyɛ saa adwuma no. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no mmra, yɛba a yɛbɛka. Yɛnwaree wo ɛ na wakɔ si nneɛma already maybe you are doing things you shouldn't even be doing with them anyway me I believe sɛ 99% of the men that approach first of all want to sleep with you nti wodi ma wɔn easy and then you go and be made in addition wɔn they can't live up to their masculinity so they will go somewhere to find it nti wo no you you're losing you're doing it backwards yɛn nyɛ ne saa adeɛ no kora ɔpɛ no before ɔbɛnya no ɔsɛ ɔyɛ ho adwuma so men only pay men only stay when they invest their money and their time in you mm. sɛ ɔmo an spend sika wɔ so ama wɔn the time then you go and give him what he wants so quickly adi na wɔn bɛkyɛ sɛ ɛna wɔn ɛna wɔn pampa o ɔbɛkɔ baabi foforɔ ah they like they love to chase i think it's, it's a part of masculinity them feeling like they're masculine and that's all show ɔyɛ biribi ma nti wokɔ ya and most of the wohwɛ yɛ environment bebree a maamefoɔ no a wɔyɛ adwuma wɔde sika no hwɛ bɛrima no most of the time no wobɛhwɛ sɛ papa no ɔmfa no serious ɔde sika no even if they build together ka ɔde sika no bakɔfa girl foforɔ most of the time don't tell me you don't know about this majority ate saa bi mu tumi ba facebook na ade nti no woyɛ no saa wɔn nyɛ no yie wɔn yɛ no back Yɛnyɛ no saa. So when you're having a boyfriend, first of all, I'm sure most of them will be doing things, right? So why do you go and cook and clean? Hmm. Ah, then we are maid. We are in Nigeria, then you can, of course, you're cooking for your husband, you're taking care of your home. It makes so much sense. But you're worried, why should he even go and marry you? Now, yes, I Miss Philip, me, Miss Philip, me sports. Ebi a man dɔɔso. Me me kɔ si nneɛma me kɔ nua aduane. Ebi a ebe consider me wife material. Ɛnu mpo nti na ɔnware wo no because woyɛ cheap. Woma ne woma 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 ne challenge. Woyɛ so easy ma no. Woma ne ɛnhu biribi a ɔbɛ challenge no. No, it's see they are all quiet. They know it's true. Mm, oh no, it's not true. Uh-huh. Oh, oh, challenge no. Nti no. Ɔbɛ okay. But who obi ɔpɛ ɔsɛ ɔsɛ the gift ba na ɔhwɛ no friend kɔnfa ɔbɛ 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 ba biom. They hate to lose. Wɔ start pa ɔpɛ sɛ ɔnwie na ɔnya nti wotwe ne mu kasa kakra they will spend their time they will spend their money and they will stay ɔkɔ kora mpo na you have nothing to lose it's a win-win mm. so ladies mo pay attention. asɛm bi paa nie mi fi kana kana. Hey, oh, fine yɛn ware wei na wakɔ si nneɛma already maybe you are doing things you shouldn't even be doing with them anyway me I believe say 99 percent of the men that approach first of all want to sleep with you nti wodi ma wɔn easy and then you go and be made in addition wɔn. Paapa. Afei sɛ yɛn ware wa ɛnoa aduane ma bɛrima yi. So ɔnhyɛ kawa? Ɔnhyɛ kawa. Hwɛ ne nsa na ɛsɛ awareɛ no ɔnyaa bi. Ɔnyaa bi. Ne nimdeɛ wɔ awareɛ ho na ɛwɔ fam. Ne nimdeɛ wɔ fam. Nimdeɛ ɛwɔ relationship ho na ɔno ɔwɔ no ɛwɔ fam. Oh okay. Na nea ɔtuu ne fo ammoa no nti wanhwɛ yie a ne nsa no bɛyɛ sei a Nyame amma mu a sɛ yɛde bi bɛhyɛ no bɛyɛ dene. Because ɔkura n'adwene bi a ɔde nam wiase a ɛnyɛ adwene pa yɛmfa nnye awareɛ. Anyɛ saa barima a ɔbɛware wo nso na ɛbɛyɛ barima a ɔbɛfa w'akyi paa. Ebi nso aduane na ɔnim noa na ɔde afa ho ayɛ saa nhyehyɛeɛ no. Relationship, ɛdeɛ na ɛka obi na ɔne wo yɛ business ɔtumi de sika bɛwura mu. Kyerɛ wahunu mfasoɔ a ɛwɔ business no so de ma no. Pakyɛ wate aseɛ? Nti mmarima kɔ relationship by mfasoɔ a wɔfiri sɛ saa bɛyɛ a mebɛfa no ɛbɛtumi aba. Nti na barima ware kyɛ wie a afei na ne yere abɛyɛ ne nua. Nti mfasoɔ a ɛwɔ ɔbaa no so sɛ ɔtumi tena fie hɔ no nyɛ sex na mmom sɛ ɔtumi si nneɛma noa aduane ma no die, ɔyare a ɔtumi kora no no, ɛno nti na ama awareɛ no asustaini. Ɛkaa sex no anka afono no nti wɔ sɛ wɔyɛ dɛn? Wɔgyae. Adeɛ biara a ɛma barima ani gye ne yere ho yɛ ɔbɔ ɔnim aduane yɛ. Sɛ woware wie paa na yere nim aduane no, wohu sɛ no nko ara so tumi sesa fie. Yes, ɛtumi koraa ma awareɛ no bu. Ɛtumi sesa fie. Woka obi bɛka nkyerɛ sɛ oo asikafoɔ nte sɛ ɔbɔ ɔbɛtɔ aba. Na wɔtɔ bɔ wɔtɔ bɛ nti na asikafoɔ no fom akyi bebree no. Because ɔkɔhyia ɔbaa no ɔyɛ aduane no ma no ɛwɔ sɛ nkɔmmɔdie kɔ so na ɔnya mpena foforɔ ɔnya no foforɔ. But w'aduane yɛ no dɛ na da biara wɔredidi wɔ fie a wɔnhyia kɔ asikafoɔ ɛden sɛ wɔn sɛ ɔbaa pɛ o. Nti anam biribi sɛ so metɔ adeɛ gye nsesa fa a wɔn ntumi nyɛ lie. Enti sɛ Peter Fra kyɛ chairman ababaa ne nkɔmmɔ no a wɔredie no efie nso ne mu ne yɛnsa ntu ne fo foforɔ na sɛbi wɔ ne tire. Ɛnka tete koraa yɛsɛ yɛtumi ka kyerɛ sɛ ɔbaa no tena ne fie na na bɛrima no ama ne papa mu akɔ no na wɔn akɔ aware no. Sɛ yɛnya tiri so sɛ wei a ne maame koraa tumi yɛ da prepare aduane de ma no sɛ fa kɔma no. Ɛna na wɔn nna. Wɔdidi time time na wɔfiri sɛdeɛ fie no teɛ ansa na wɔn de watam sika no aba aba abɛgye ɔbaa no na wɔde no akɔ. Ansa bi wo wote hɔ ɔka kyerɛ yɛ sɛ ɛyɛ sɛ yɛ lucy mu deɛ ɔn sɛ ɔmo asuma na meka no da biara no nti ɛba saa na ogya koro obiara nlucy hwee aduane na anim no a ɛne nka ne yɛdi mu ani kwan sɛ ɔma bɛrima no yɛ sex ka no aduane mu ohun sɛ wo nsa ano ɛdɛ siesie ne fie mu ohun sɛ wodi wo ho ni ɔno nso bɛma wo sika sex ne ma no kwan nti ɔpere ne wada deɛ a ɔbɛtu mirika abɛyɛ ɔho ade kɔ ne yɛ sɛ ohun wɔ ho bia wayɛ dɛ wahu ɛna ne deɛ ɛɛfoma no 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 sɛbi ɔmo mu bi akɔ hwibrɛ nti ɛna no deɛ ɔnsɛ nyɛ problem ma no ɔne wo bɛda na nso ama ne sika but aduane deɛ ɛyɛ sɛ wasisi no obi nhwɛ wɔ adagyam no ɔnsisi wo wo noa deɛ nneɛma na di na ɛyɛ asisie. Aduane nso sɛ wo so wobɛdi bi. Wei. Aduane no noa a wo so wobɛdi bi. Wei. Wei wo se mewɔ babaa. Wei. Ɔyɛ actress ɔsan so yɛ. Hwɛ baabi a yɛtɔɔto nam. Wahyia bɛrima a wodɔ no no na wonoa aduane sɛ ɔbɛdi bi na sɛ metafra o sɛ hɔhoɔ mpo na aba wo kurom no afrɛ sɛ me nua ba wei dɛ mesrɛ wo a yɛbɛyɛ adwuma wɔ ha nka anye wei na wommɔ ampesie kakra bi ma me anka wommɔ na bɛrima a wo na aseɛ sɛ wodɔ no mowɔ baabi kɔ a mopɛ sɛ mutu anamɔ sɛ meyɛ aduane a mabɔ ka yɛate yɛda mo ase Yɛ so nea yɛreka nyinaa ne sɛ woyɛ bɛɛma a, ɔbaa a wo nso so wonya nyɛɛ ne ho adeɛ mɛ invest wɔ ne life mu. Ɛmma ne sika. Sɛ afutuo ne sɛ me anya aduane mmom na ɛyɛ sɛ ayɛ abɔ ka deɛ a, wo so wonya nwaa na mɛ invest because obɛtumi agya wo anytime kɔsi sɛ ɔhu sɛ ɔde ka wahyɛ no. Mɛɛma yi, momma mo ani nkɔ mo yerenom ho. Nti ɔte wo a wonwale sei no, woawɔ n'akwan mu so so invest na nea ɔka akyerɛ wo sɛ ɔno mmom anoa aduane because ɔmpɛ sɛ ɔbɛbu no kwasea, ɛneɛ wo nso so Wo nso so enyi sika na ɔno nso ammu wo kwasea. Because wo so woyi sika na ogyae wa. Ɛno nso yɛ asɛm foforɔ. Nti ɛyɛ tiawa. Meka kyerɛ m sɛ dabi ɛma wɔn deɛ wɔn bɛyɛ bi wɔn sese. Wei deɛ sɛ wɔn sɛ mo a mo nua baa na akɔfa aba. Wɔn sese calculation. Ɔyɛ sɛ wɔn ɔka. Ɔyɛ sɛ ne ho nkom. Ɔbaa ni adeɛ ɔyɛ no sɛ nti mete sɛ ɔbaa ka sɛ medɔ wɔn ampɛ na paa ne sum kura mena pɛ. Wɔn ni do. Ɔbaa dɔ nyinaa yɛ nneɛma a ɛwɔ wɔn ho na yɛatwa wɔn akyi, wɔhyehyɛ ma ani si so. Ɔdɔ nyɛ wɔn dea, Bible koraa ka no da biara. Na aduane noa deɛ, sɛbi wowɔ fie yɛ tetew na adeɛ aduane noa, wonoa ma abrɛ adi, wonoa ma ama medi nti woabɔ ka. Sɛ womfrɛ no ka deɛ, adɛn na bɛrima ne ne bɔ bra ne ne nante ka wotumi bɔ w'adagya mu kyerɛ no, wonoa ama no ɛno deɛ wabɛdwene ho sɛ yɛ ka. Nea wɔbɛgye wo afiri wo maamenom nsam de ne din abɛsɔ wo din so. Ɛnna no deɛ wama no nada anyɛ ka mfa ama wo. Mhm. Nti nam so wɔ ne tire no. Anka Awurade asɛm sɛ kata wo ho sie, woyɛ aketeesia. Nti kɛ no na wɔ sɛ yɛ wo priority. So ɔbaa deɛ, sɛ bɛrima nyɛ wo ho adeɛ, yɛnyaa yɛn ho mma ne saa. Nneɛma a ɔbɛhwɛ so ahunu sɛ wɔware wɔ yie no, yɛma no. Bae sɛ ɔbɛnoa aduane ama no adi, wobɛsiesie ne dɛm, wobɛsi ne nneɛma, na ɔhu sɛ ɔware wo a, sɛbe wanya ɔbaa de no kɔ fie, na mmom ɔpɛ ntɛm a, ɛnam sɛ ɔnnya nhunu wo ho nti, na wahu sɛ ɔkura all these qualities na ɔdi mmirika bɛba abɛyɛ wo ho adeɛ, sɛ ɔbɛpɛ nna no so aka ho na awie pɛyɛ. Na kɔ na ne ne nna, ɔma sika deɛ agye, but ɛyɛ a me deɛ, ɔn sɛ mmarima no a ɛwɔ nyinaa sere no, wɔn hu sɛ wɔsua wɔ adwene mu, wɔnim nea wɔreka. Adwene no wɔ fam. Wɔnim nea ɔka, saa na wɔn hu no. So wobɛtumi ama yɛyɛ ne wada na aduane nko ara na wonyɛ deɛ yɛyɛ fa ho bɛyi na yɛntɔ nni daa. Yɛntɔ nni daa. Eti saa na mmarima no hu wɔn sere no. Yɛtɔ di daa. Sɛn nko ara na wodi. Wote aseɛ? Aduane sɛn nko ara na wodi. Enti ɛno na yɛbɛkyɛ yɛbɛkyɛke kɔɔso na hunu sɛ okee ne yɛware yɛyɛ. Me yere nim aduane noa saa de na wɔsɛ mekɔtena akɔtɔ deɛ wokɔ korɔ ɔmo mmu wokɔ ɔmo ɛno na ɛbɛma bɛrima atu mirika aba. Na mmarima nyinaa bɛnya nna no na sɛ ɔnoa aduane a nka ɔmfa ho bɛye. Na wabɛwale, ɔde wale wie na ɔba no aduane wonim yɛ a. Nti yɛ koraa deɛ Ɛyɛ yɛ tɔ ha yɛ ho. ɛyɛ tɔ korɔ no Yɛne ara wo na bɛtwe ɔsɛ mpena saa ne yɛtotɔ di. Yɛtɔ di, wowɔ mu a ne yɛgya ne yɛakɔfa foforɔ ne yɛne no retwe ne yɛtɔ di. Wote aseɛ? Baa nea meyɛ tu mirika ba fie sɛ ah, gay yi bɔ ampesie na ahwɛ stew no a, me yere yɛ jollof ma wo a, ɔbaa wei deɛ manyɛ ntɛm na obi gye a, adamfoɔ bi koraa tumi de bi ka kyerɛ sɛ woo, Ɛna Jack wote hɔ no, wei deɛ yɛ ntɛm o, na wei deɛ ɔyɛ ɔbaa. Ɔbaa nim aduane nnoa. Yɛ na bɛrima ka sɛ obi yɛ ɔbaa no, yɛ na ɔne no ada bi. Me me tuo wɔ yere a, me mɛtumi ne no ada bi. Nti deɛ na mede kɔ kamfo no. Ne kasa dɛ kwan ɔfa so yɛ aduane. Wodi aduane bi na ahwɛ a, wowura fie na ne yere no aba hɔ a, wo yere deɛ ɔba ha a, na ha ayɛ kam o Jack. Girl deɛ n'ani da hɔ o, ɛno na yɛyɛ de di nkɔmmɔ o. Akɔyɛ sɛ director wife, ɔnnoa aduane biara o Awurade. Wote asɛm no ase, na na ɔwɔ fufuo yi mu yɛde baeɛ. Awurade. Ka meka sɛ koraa na ɔde asi so na nka anɔpa yi nso nka. Nka na nka din. Wote asɛm no ase. Ɛno na bɛrima tena hɔ ka sɛ director yere ne deɛ hɛ. Yɛka sɛ ɔno ne deɛ a yɛyɛ yafunu o. Biribia nka ho. Yafunu na afei yɛhunu respect na ɛsɔ so no yɛwie yɛde stamp asi wo so. Nti sɛ ɔse ɛno mmom mfiri mu deɛ, ɛneɛ deɛn na mmeranteɛ no de bɛdi adanseɛ ama pressure aba ne so abɛyɛ wɔn ho adeɛ no? Ɛna no deɛ yɛ yɛ yɛamfa ne bi, nti yɛnim deɛ ɛwɔ mu. Ei, yɛn nua maanom a ɛrenyini generation ebinom nsua nyansa kakra o. Na adwene bi deda wɔn tirim a, daakye wɔn mmerewa bom na wɔbɛhu sɛ wɔannya kunu anware. Ɔse na na woyɛ maid na wakɔ noa aduane ama bɛrima. Na mmarima no bi wɔ hɔ a me ne wo rekasa yi, wɔn koraa fa ayifoɔ tua wɔn ka ma wɔsi ne nneɛma ma no o. Enti sɛ ɔse ɛno na ɛyɛ problem na wonyɛ a, mfa ne ho o. Nna no deɛ ɔno nam na ɔpɛ. Wɔne wo deda na afunu wia na ɔma wo attitude asɔ so na ɔkɔ baabi foforɔ. Nti sɛ wontumi mfa adeɛ bi nlɔke no ma ɔmmɛyɛ kunu na ato ɔkeka sɛ yɛ deɛ a, gay yi kwan wa. wɔ awareɛ kwan ho. Nyɛ saa nso a nea ɔbɛfa no biara no wanka ntim a yɛbɛte sɛ awareɛ agu because n'adwene a ɛda ne tirim wɔ relationship mu no ɛnyɛ adwene pa. Deɛ ɔtu ne fo no ɔnsesa topic no ma no. Na ɔtaa ka wei wɔ nnipa mu a nnipa bɛsere no. Wo sɛ ɔtumi bie w'ano kasa wie na mmarima ɛte hɔ nyinaa ɛsere. Ɛsere, yeah. Nti sɛ ɛnyɛ mmaa na yɛfɛle wɔn na obi nsom so wɔ mmaa analysis a, wɔn a wɔawoto ɔbɛma amena agu wo ho fi ama wakoma koraa anyɛ so. Enti nea otu no fo no, ɔmfrɛ no na ɔmfa no nkɔ n'akyi bio, na ɔtena ase foforo a yɛnte nkɔmmɔ a ɛdɛ. Na wei deɛ, n'adwene nie deɛ a, ɛnyɛ me nwanwa sɛ manhu sɛ ka wahyɛ no. Awurade nhyira no. Awurade nhyira no deɛ a na mekra wo sɛ odiyifoɔ Nana Yeboah na ɛsɔ yɛn ase na yɛde dwumadie yi brɛ wo abere ne abere biara, Monday to Friday biara yɛde dwumadie yi brɛ wo. Na sɛ wopɛ sɛ wosɔ yɛn asene a, number no na ɛgu screen no so no, 0202 66 8464, 0202 66 8461. Pakyɛw fa na frɛ yɛn na yɛne wo nni nkɔmmɔ. Na ɛbɛboa yɛn. Yɛn yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video of the day. Yɛba a, yɛbɛbue phone lines no atom na nkɔmmɔ a yɛdiiɛ nyinaa, wo nso wode Ei, ɔyere pa deɛ hwan na ɛbɛnya? Nyɛ Awurade asɛm. Ɔse ne kunu akoma yɛ dɛn? Ɛda ne so. Ɔyɛ ne yie, ɔnyɛ ne bɔne bi, ɔnim ahɔhoyɛ. Afei woahu qualities a yɛde describe ɔyere pa? Yɛnka sɛ ɔnim nna. Ɔnim ahɔhoyɛ. Ɔnim ahɔhoyɛ. Hɔhoɔ so, yɛka sɛ ɔnim ahɔhoyɛ a, ɛno ne dɛn? Wote aseɛ? Ne kunu akoma da ne so, ɔyɛ ne yie, ɔnyɛ ne bɔne bi. Nti qualities wei o, ɛno so na ase wokɔ relationship na ayɛ a na kyerɛ sɛ yɛbɛbu wo kwasea. Ɔdi tiri. Yɛhwɛ yɛ video of the day mmra, yɛba a yɛbɛbue phone lines no. Saa ara na Rawlings yɛe na ɔde maa Kufuor. Ɔmanpanyin Kufuor nso deɛ kɔɔ kakra na ɔde maa Ɔmanpanyin Mills. Mills deɛ kɔɔ kakra na ɔde maa me. Me nso mekɔɔ kakra na me nua, me nua panyin. Ezu. Ɛna me nua panyin a ɔse onim driving kyɛn obiara. Ɛna ɔbɛgye hyɛn yi. Ah, ɔnkyɛngye gear ne yɛnhwɛ a, ɔde ato reverse. Oh, me nso mete kaa no mu bi. Mese nana wode ato reverse, wode ato reverse. Oh, na wonim deɛn? Ɛna Ghana yɛkyi ara na ɛkɔ, yɛkyi ara na ɛkɔ. Saa na Rawlings yɛɛ ɛna ɔde maa Kufuor. Ɔmanpanyin Kufuor nso deɛ kɔɔ kakra ɛna ɔde maa Ɔmanpanyin Mills. Mills deɛ kɔɔ kakra ɛna ɔde maa me. Me nso mekɔɔ kakra ɛna me nua, me nua panyin. Ezu. Ɛna me nua panyin a ɔse onim driving kyɛn obiara. Ɛna ɔbɛgye hyɛn yi. Ah, Ɔnkyɛngye gear no yɛnhwɛ a, ɔde ato reverse. Oh, me nso mete kaa no mu bi. Mese Nana, wode ato reverse, wode ato reverse. Oh, na wonim deɛn? Ɛna Ghana yɛkyi ara na ɛkɔ. Yɛkyi ara na ɛkɔ. Maame, betie, betie. Wo maame ɛne wo papa wɔ dan mu, ɔho. Ɛna egya tɔ dan nim. Ɛna ɔmo sɛ wo, wowɔ chance a wobɛtumi asave baako. Maame, deɛ na ɔbɛ save? Ɔmo ntumi ndwane, ɔmo ngyina hɔ ɛ. J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui me. J'ai du mal à imaginer. Non, qui, qui Ah. Alright, yɛbue yɛn phone lines no atom. Wo a wɔ fie so, nkɔmmɔ a yɛdi yɛ nyinaa wobɛtumi afrɛ na woakyerɛ w'adwene wɔ dwumadi a yɛdi no nnɛ no so. Number no na ɛgu screen no so no, 0533 94. Okay, hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good, good morning. morning. Hello, good morning. Mepa kyɛw din ne baabi akasa firi. Ah, me nua, wei deɛ wa wo nua ni. Mede wɔ pem Asante Bɛkwae. Yɛfrɛ me Aduana Bako Gyanaase nie. Alright. Ah, mede wɔ pem Asante Bɛkwae. Yɛdi nkan ma menkyea Ɔfalumba. Na baabi a dan wɔ biara menkyea no ɛnnɛ anɔpa yi. Na mawie no saa na ɔnsɛ de biara bɛkɔ ama ahene. Wɔtie dwuma dendenden ɔne wo kɛ nana sɛ wakoto. Mamfa nkyea kɛseɛ ma no na menkyea me nua Owusu ɔno nso ɔkɔɔtwe abɔdɔm. Na bɛkɔ ahene see memfa nkyea kɛseɛ ma Ɔfalumba. Na ne berɛ nyɛ kwa da. Wokenkan First Corinthians chapter 15 a, verse 58 bi na ɛhɔ ara na ɛwɔ nti bɛkɔ ahene sɛ wɔkyea no. Na me nua Ɔfalumba Nyankopɔn nto no bo ase nhyira no ne no kura a da biara ɔma yɛtie. Na kakra a meka nyinaa ne sɛ Ghana ha nsɛm ha na nsɛm bi ka papapapapa. Hwɛ me nua, adɛn nti na ɔbaa basia tumi awie sika wei nyinaa na yɛda homa no ɛnam hɔ? Ɔman sika na wɔawiawia no saa no nti ablada paa no wayɛ ɔmanbɔfoɔ a wɔnni tire. Na ma nna na ɔfaru mɛka no yɛbɛto aba mmabunu no monsase na monsua nyansa na monti mo gyimi so na hwɛ nkɔdidi polisi bi akyi na ɔmo ni ɔmo ba ɛmfa ɔmo mmoa yɛ na ma menkɔ abɛɛmaa no a sukuu mu sukuu wɔ ɛwɔ hɔ sɛ sukuu na obi kɔ atetee sew ne ɔhaw na ana na ɔfaru mba Ghana mpanimfoɔ na memedi ɔmo yaw because kenkan Proverbs chapter 23 verse 13 a Ɔse yɛ yɛmfa atene nkame abɔfra na ɔde abɔ yɛ na ɔde abaa hwɛ abɔfra ɔrenwu. Adɛn nti na sukuufoɔ no ebinom gyimi saa wɔn kɔ sukuu a na ebinom di wɔn ani ɛregyegye wɔn nneɛma na wɔn ɛreteetew saa mo se yɛgye abaa firi sukuu mu moatumi sɛ yɛntwa ba wɔ sukuu mu baa sɛ obi mmu obi ɛnni obi ani deɛ ɛne deɛ mo mohwɛ saa nti akɔmɔ si akora no sɛde na wɔka no wɔyɛ korɔmfoɔ moahwɛ ama no wɔn mpam no mfa ne gyimi mfiri sukuu mu hɔ na ɔnsua nyansa Mama ɔkɔ a, nipa obetumi apira no. Deɛ ɔyɛ no nka ɔde ne ti hwe aboba mu a na dade na nka n'ani fa yɛ nka nyɛ awofoɔ na ebenya ho. Mo se ayi, wɔn san mmerɛ sukuu mu. Nti mpɛ Ghana mpanimfoɔ no yɛhu wɔn adwene na saa na wɔn bɛyɛ kuro no deɛ a wɔn nyina ye. Ɔn nti me me nua mo ne Nyame nyɛ adwuma yɛda mo ase. Yɛso yɛda ase paa sɛ wo nso wode w'adwenkyerɛ baeɛ. Wo a wowɔ fie so wobɛtumi wo nso wode w'adwenkyerɛ aba. 02 0533 Hello. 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 Good morning. Pacho good morning o. Mepacho odin ne baabi a wakasa firi. Pacho ɛfrɛ me Kofi Adjuma mekasa firi Kukuom. Kukuom okay Kofi yɛntie o. Mepacho ɛyɛ abranteɛ no a ɔde ne nua ti asu dɛm mu ama no atumi apae n'ani akyi atumi apae saa no. Wanyɛ adeɛ korakorakorakorakora. Na saa adeɛ wei ɛkɔ so paa wɔ ɔman yi mu. Deɛ nti a meka saa ne sɛ, berɛ bi mekɔɔ sukuu bi mu. Mekɔeɛ na senior baako aka akyerɛ akwadaa baako sɛ ɔndɔ. Ɛna akwadaa no dɔeɛ a wabrɛ. Ɔse kyenkyen a ɔno afei deɛ sika rekura boy no na watwe afa ne nsam. Ɔtwe faa ne nsa mu no, a akwaa no baako ka kyerɛɛ tikyani sɛ hwɛ deɛ ayɛ me, ankɔsi, wan, tikyani no anka hwee, na akwaa no de ne nsa kuu saa de kɔɔ fie. Nti saa abarimaa no, mompam no mfiri sukuu mu hɔ koraa, yɛnhia no sukuu mu hɔ bio. Meda mo Alright, ase. yɛda ase sɛ wo so wode w'adwenkyerɛ bae. Wo a wɔ fie so wobɛtumi afrɛ. Wode w'adwenkyerɛ aba. Numbers no gu TV no anim. Emu biara wobɛtumi afrɛ na yɛne wo atwetwe nkɔmmɔ. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Mepaakyɛ wo din ne baabi a akasa firi. Ah, deɛ me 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 deɛ yɛate deɛ di nkan yɛfrɛ me Owusu. Mepaakyɛ wo mentie wo ho wɔ TV no mu ɔ mentie wo ho wɔ TV no na ma ne so kakra. I know. Mekasa firi Bɛkwae Abodo. Deɛ di nkan mekyia me sisi Akodo Bɛkwae Kwaman. All right. Na makyia me nua Nash a ɔkasa sisi ɛwɔ Bɛkwae. Na makyea me wɔfa Lumba. Yɛda Nyame ase ma no sɛ ɛnnɛ anɔpa yi watumi abɛtena ha na ɔno nso ɔkyerɛ yɛn deɛ yɛn nso yɛnteeɛ. Um, deɛ mɛka ne sɛ yɛn nua no sukuu no, seesei a no Ghana mpanimfoɔ sɛ wɔn ansesa wɔn nsa deɛ a, deɛ ɛrekɔ no ɛmmoa. Woba abɔdɔm a atikyafoɔ mmiɛnsa bi since 1995 wɔn akyerɛ adeɛ afiri hɔ kɔ bɛyɛ 15 years ago so still wɔn din da ho wɔ hɔ. Yɛfrɛ baako Mister Dare, ne mmara no yɛ Kɔnkɔmani, Mister Moako ɛna Honey Jay. Wɔn nyinaa akyerɛ adeɛ afiri hɔ akɔ but ɛnam discipline nti wɔn din da ho wɔ abɔdɔm. Wobɛtumi aka sɛ wɔmma sukuu anaa wobɛdi nsɛmfo anaa? Nti ɛnɛ yɛgyaa nkwadaa no saa nti na ɛma nkwadaa no nso ɛyɛ deɛ wɔn pɛ. Na nka tikyani deɛ ɛyɛ dɛn na akwadaa student de boba bɔ tikyani ani wɔ efie mu nohoa. Ne nyinaa yɛ nnoɔma a yɛ yɛntia akwadaa nso bullying no deɛ ɛda ho wɔ sukuu nti wɔn nhwɛ na wɔn nyɛ wɔn nnoɔma yie. Na afei ɔbaa no a ɔse yɛnwale ɔnyɛ aduane ma wo ɔyɛ stingy wohwɛ ɔbaa te saa a ɔmpɛ sɛ ɔde ne sika bɛboa bɛɛma. Nti woanhwɛ a sɛdeɛ ɔpɛɛ ka no ɛbɛyɛ no saa ara wobɛhu ara sɛ wanyini na wabɔ abira na afei boys boys no ara na wɔresesa wɔn. Ɛna video for the day no ɛma mpanin ma ha ma ɔbɛgyina platform so ayɛ a ɔnka biribi na ɔnyae atweatweɛ no na saa nnoɔma no Ghana yɛapa ho ɔsuma mfa nsia na obi mmerɛ bi. Medase. Alright na owusu yɛda ase yɛda ase paa wo a wɔ fie so wobɛtumi afrɛ na wo nso wode w'adwenkyerɛ aba number no na ɛgu screen no so no ne mmienu nyinaa. Wobɛtumi afrɛ. Hello. Hello. Good morning. Oji. Yes. Mo oji Nyankopɔn nto na bo ase no nhyira wo. Nana Ntakraboa hene Bishop Doctor Peter One. Mo Nyankopɔn nhyira wo. Wansa to m'akoma so na mmɔ mpaeɛ ma wo. Amen. Amen, amen, amen. Ovi. Ovi. Ɛnɛ yɛ fiada. Ɛnɛ yɛ fiada. Ɛnɛ yɛ fiada. Waa wɔn tua. Ɛnɛ yɛ fiada. Ɛnɛ yɛ awakye. Na mekɔ m'anim awia da yɛn a wɔ biara so mekyia no. Na mekɔ m'anim no wɔn sɛ ɔbaa kasa saa kasa wɔ yi a mento sɛbi. Nyansa nim. Te sɛ sɛ ɔbaabasia wobɛtena ase na wobɛka sɛ wonkɔ nkɔyɛ biribi mfa mmoa bɛrima abere a woahyia no no, na sɛ wose wɔntena na bɛrima no mmom nyi sika mfa nhwɛ wo deɛ a, ɛnneɛ ɛdeɛ asɛm na ɔpɛ sɛ ɔka yi? Wo deɛ wo deɛ kwapea na aboa ne sika yeraeɛ na wanhwehwɛ. Na nyansa nso nnim sɛ wobɛbie w'ano akeka saa nsɛm wei de akyerɛ bɛrima. sɛ me memfa me sika mehwɛ wo na wo mmom deɛ ma wo mesi nneɛma ma wo mɛyɛ hwee ɛnna sɛ kaw susu wo nye ha kaw susu wo nye na me maame ne mpapa me me maame ni hɔ me nua maa ne ɛnyɛ me wɔfa asefoɔ ni hɔ na ma owu te hɔ sɛ sɛ nsɛm bi wɔ hɔ ɔmo ka asɛ ɔmo ka out of ignorance na ɔmo de kasa. So ɔfiri sɛ wakɔtena show business mu ɔka nea ɔpɛ ara kwa. Ɛyi wɔn nimdeɛ a yɛde kɔtena TV so kasa sɛ ɛsɛ sɛ wɔka ma nkurɔfoɔ fa mu ba. Wei a wɔka yi, obi nso bɛtena ase aka ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ nokorɛ hwɛ. N'adwene mu ɔha. Sɛ ɔte aseɛ. Na mɛsrɛ so sɛ sɛ ɔmampanyin nso kasa anaasɛ deɛ me nua a ɔkasa kɔɔ yei sɛ ba so ɔnka ahwee ɔnka abɔne. Sɛ wei ɔyɛ papa anka n'anim tee. Nti deɛ ɔka no ɔka. Ma ne nka na ɔ biribiara to ntwa. Na panyin a n'asoɔden deɛ yɛnhyia bi da. Wapi the Macau. Wapi wapi yɛda ase sɛ wo so wofrɛɛ mete wo nka akyɛ paa. Wo a wɔ fie so wobɛtumi afrɛ. Hello, good morning. Hello. Good morning. Morning. Mepakyɛ wo din ne baabi akasa firi. Yeah, yɛfrɛ me Nana Boafo, kasa fi Nankɛse. Okay, Nana yɛntie o. Yoo, wei deɛ mo program yɛ fine paa na eh, Nyankopɔn nhyira Lumba ne dwumadie pa a ɔdi. Na nokorɛ, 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 ɔbaa no asɛm ɔka no ɔma nipa se afem papapapapa because Wohwɛ ɔbaa a Nyankopɔn Nyankopɔn ahyira wo de wo aba wiase na sɛ w'ase na ehia wo na wonnim adeɛ yɛ wɔ fie deɛ a, ɛna ɛkyerɛ sɛ wankɔ amma wo. Sɛ bɛrima ne wo da na wopɛ deɛ a, ɛna ɛsɛ ɔnyɛ ɔbaa. Nti gɛ wei awareɛ deɛ ɛsɛ sɛ lumba ka no nimdie deɛ ebi nna fam. Enti ɔnyɛ hwee o. Ɔnam saa na ɔde anim sɛ mmaa bebree ani a wɔn nyɛ aware pa na wɔn nenam because of suban a wɔn nti. Ebedu baabi adu no na ohun nea ɔyɛ n'abrabɔ. Enti yɛbɛsrɛ sɛ nipa a ɔtete no ɔntete no yie. Ɛnyɛ saa deɛ a ne nsa besi fam daakye. Alright, yɛda ase paa sɛ wo nso wotumi frɛɛ yɛ. Numbers no na egu screen no so no, emu biara wobɛtumi afa na wafrɛ yɛ. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Hello. Hello, good morning. Good morning. Mepa kyɛw din ne baabi akasa firi. Ah, yɛfrɛ me Owusu. Mefrɛ firi Afrantwo. Okay, Owusu yɛntie o. Ayo. Eh, maame no a wasesa Ghana sika akɔgu ne dan mu no, ɔno no deɛ ɛna mpɛ sɛ meka kakra. Na ma medi kan nkyea ɔfa ɛne yɛ brɔda a wɔyɛ program no ne adwuma pa a wɔbɔ ma Ghana de biara. Okay. Na adeɛ baako na ɛsɛ sɛ yɛhunu. Wahu sɛ da biara no, yɛ a na yɛde yɛn ho toto mmorɔfo. Ɛna biribi aba a na buroni deɛ, biribi aba a na buroni deɛ. Obiara pɛ sɛ ɔtu kwan kɔ aburokyire. Mmorɔfo no, wɔnyɛ no saa o. Na deɛ nti a ɛma yɛn yɛyɛ saa nie, buroni biara ɔde reba abɛboa ne man. Yɛmfa saa asɛm wei nto yɛn tirim. Buroni biara na ne kɔ sukuu pɛ sɛ ɔbɔ degree akɛseɛ a, Ɔbɔ saa degree no sɛ ɔde rebɛboa ne man agya ne din wɔ hɔ. Bibini sɛ ɔde rebɛsɛte family. Meware a, me ne me yere, me mma, mare m'abusuafoɔ. Enti hwɛ yɛn mpanimfoɔ no a ɛyɛ leader ɛɛ yɛfrɛ no sɛn, president ne ne ɔhu sɛ wɔyɛ a na wɔakɔfa wɔn abusuafoɔ na wɔn de wɔn asɛte ayi na wɔn ana agu man no. Saa na bibini adwen a ɛda ne tirim no no. Enti me nsɛm bi sei no mete a ɛyɛ a na ɛnyɛ me nwanwa. Ɛfiri sɛ bibini adwen ne sɛ ɔkɔ sukuu na ɔde aba abɛbɔ ɔno ankasa ne ho bra, na mmom ɛnyɛ kuro no ankasa no a ɔfiri mu no. Kuro no mu asɛm deɛ, wonyɛ ne maame ba, wonyɛ ne papa ba no, ɔmfa wo ho. Hwɛ n'ano, Zoom Lion asɛ ɔha. Wo na ɛsɛ wotua wɔn ka. Ɔho sika no wasesa agu dan mu. Ɔne n'abusuafoɔ na ɛredie because wonyɛ ne nua. Ɛni kwan sɛ wodi bie. Ghana no wɔn ayɛ Ghana sɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ Ghana no ɛyɛ wɔn dea. Wobɛyɛ minister, wobɛyɛ MP, wobɛyɛ president, wobɛyɛ hwan ne hwan hwan a, wɔn mu na Ghana no yɛ wɔn agyegye sika no agu dan mu na wɔn di. Na sɛ Nyame te ase deɛ a, wɔn awieɛ ɛbɛba. Ma me mmra ɔbaa no so. Ɔbaa no a ɔno nso so se yɛnoa aduane ma barima yɛnyɛ sei no, ɔfa, mereka asɛm bi akyerɛ wo, ɔbɛsan abɛtena TV so sɛ barima no, afei deɛ deɛ ɔbɛnya biara ɔpɛ. Ne tiri tua so koraa ɔbɛma no agye ni saa. Yɛmfa nsan baabi a nsuo nka. Meda mo ase. Mo ne Nyame. Alright, yɛ so yɛda ase paa sɛ wo so wofrɛ yɛ. Wa wo fie so wobɛtumi afrɛ na wakyerɛ. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Mepakyɛ odi ni baabi akasa firi. Ah, mekasa firi bedi ako, emem bedi ako. Jesus anointing sɔfo bi. Yɛ kurom, yɛ kurom. Mekyia wo fɛlumba paa. Ɔdwo so. Eh, Ɔfalumba, eh, Nyame ahyira wo. Nyame ahyira wo. Nsɛm bi aka biara na m'ani gye ho paa nti menhwɛ wo a menkɔ adwuma. Yɛfrɛ me Reverend Ofosu Antwi. Because ɔbaa no a woka n'asɛm no, die yɛbɛdi no deɛ ɛnha no o. Na mmom aduane ne ɛfrɛ no sɛ nneɛma a wɔkɔsie no ɛnna ɛha no. So ahu? Na wɔba bɛhwɛ w'adagyam sɛ deɛ woka no, ɛno deɛ ehia no. Ɔfa no ba Nyame nhyira wo. Afei nso, sukuu no, mmaa a yɛmmɔ wɔ sukuu mu no nso ɛka ho bi. Ɛwɔ sɛ yɛhwɛ saa adeɛ no firi hɔ. Na yɛteɛ nkwadaa no. Na Ghana deɛ ɔbɛnum ba asɛe o. Sɛ Nyame amma mu a Ghana asɛe. Ɔbɛnum ba menkasa bebree Nyame nhyira mo. Nyame ɛnyɛ mo kɛseɛ. Ɔnyɛ wo nso kɛseɛ. Yɛda ase sɛ wofrɛeɛ. Wo a wobɛ wowɔ fie so wobɛtumi afrɛ na wode w'adwenkyerɛ aba. Hello, good morning. Hello. Hello, good morning. Good morning. Mepa kyɛw din ne baabi akasa firi. Baabi afrɛ me Bashir mi kasa firi ɔfɔnso. Okay, mepa kyɛw yɛn tie o. Ɛɛ, meka yɛ sukuufoɔ no deɛ no. Okay. Ɔwɔ sɛ Ghana no yɛwɔ system bi sɛ yɛnkyerɛ law wɔ sukuu mu. Sometimes na ɛna bi baabi a ma mmabunu no ntumi yɛ nneɛma bi a ɛnsɛ mfataa bi di atam ne saa nneɛma no. Sɛ yɛ adeɛ sɛ yɛkyerɛ law wɔ sukuu mu akwadaa no age yɛmfa no sɛ 5 years coming no a ɔreba n'anim no na mokyerɛ no Ghana ha mmara no sei na ɛteɛ ɔkɔ sukuu a ɛwɔ sɛ ɔmo paase saa law no ka sukuu no ho ɛɛ woyɛ sei a sei na ɛbɛyɛ wo woyɛ sei a nti akwadaa no nyini no na Ghana mmara no wɔ ne tirim dada nti na ohun sɛ daabi Ghana ha no yɛsɛ mekɔyɛ adeɛ wei sei a sei na ɛbɛyɛ me yɛsɛ mekɔyɛ adeɛ wei sei a sei na ɛbɛyɛ yɛsɛ mekɔyɛ adeɛ wei sei na ɛbɛyɛ me but yɛnkyerɛ ɔmo law no nti no wo ma obiara de ne deɛ nenam mu saa ɛna ɛtɔ so biom girl no a ɔtoɔ no a wɔrekasa no so deɛ na mpɛ sɛ meka bi sɛ ɔhu sɛ mmaa no ɔmo ho ɔfɛ paa ne ntaa nware ɛyɛ saa nneɛma wei no mu nyinaa ntira but ɔbaa bi a ɛsɛ sɛ nyɛ sɛ yɛsɛ nyame abɔdeɛ mmaa no a sometimes no ɔmo ho ɔfɛ no ɛwɔ fam kakra no ɔmo wɔ adebuo ɔmo wɔ ahokeka ɔmo wɔ abrabɔ mu mmoa so de wei sɛ wokɔfa no a wei yɛfrɛ no wale tu alasa na no asi. Yɛda ase sɛ wo so frɛ yɛ na wode w'adwenkyerɛ aba. Hello, good morning. Morning, me nua na apɔm de so. Nyankopɔn adom na wo nso ɛ. Nyame adom o. Mepa kyɛw din ne baabi akasa Yɛfrɛ me firi. Solomon, mede wo bɛfiri nya kɔ ne yaw. Okay. Solo yɛn tie. Nyame nhyira mo ne dwuma pa a moyɛ. Na kakra a meka nyinaa sɛ me nua baa no a wɔse sɛ obi nya ayi deɛ a ɛno a na aduane ama no bɛɛ no ɔni tiri. Ade nti na meka saa. Hwɛ, wɔn sɛ mmaa wɔn deɛ ebie ne ebedi ho no ehia wɔn o. Na aduane ɛbɛ sɛ wɔn aduane yɛ sɛ deɛ na ɔfɔdum bɛka no. Ɔba wɔnya platform na wotu nyafo a o ɛma wɔn mu na wɔn ase na ɛma mu ɛɛ bɔ ɛbɛma na waba no. Ne yɛn ntumi wɔre mu a ɔbɛgyina platform yi so na wɔka sɛ na wɔn ano aduane a ɛna ne deɛ ɔno na ɛma no bi mu adwuma wɔ ha sɛdeɛ Ɔma no m'adwene wɔ ha sɛ ɛɛ ɛɛ take away atere. Ɔbaa no ɔnkɔ nsa mmra bio, ɔnsua nyansa, nyɛ saa na ɛkasa. Sɛ ɛɛ bɛrima deɛ ɛnsisi ne nneɛma, ɛne ne nna. Ah, na ɛnna na ɔno bɛda na ɛhia. Deɛ no m'ani awu ma no mɛsɛ di no na wofo wɔ sɛ ɛɛ madi no na wofo wɔ fofoɔ sɛ yɛn nkasa saa. Ɛna ne nyinaa ɛɛ deɛ meka nyinaa sɛ aba ne nkyɛn na osu mu na ama saa ne ma nneɛma yɛ nyinaa ɛba mu no because ɛnka ne na na yɛkɔ sukuu ne ɛtwa ba wɔn sɛ okenkan ne busɛm no a wɔsi aba yɛ akoro gyimi yɛ de aba na ɛteɛ ne gyimi no wɔyɛ sɛ ɔma mpanyin se anaasɛ Ghana mpanimfoɔ sɛ nya aba atwa nti nkura no ɔmo mu adeɛ deɛ ɔkɔm yɛ ana tikyani obi di obi bɔ tikyani asom obi tumi de sikan ɛsɛ tikyani ɛnka ne nte saa. Wei yɛ nneɛma a mpanimfoɔ anaasɛ Ghana mpanimfoɔ no ahwehwɛ sɛ yɛntwa mu wɔ sukuu na nkwadaa no yi gyimi mu ɔ. Nti yɛnkɔfa tete atempɔn no na akwadaa bi yɛ mistake nti metea. Ne nyinaa ba na nkwadaa no mu adeɛ na tikyani ɛkyerɛ adeɛ na akwadaa de di tikyani atɛm. Tikyani kasa koraa nkwadaa mfa. Tikyani koraa obi tumi bu tikyani ɛwɔ Ghana ɛwɔ. Wei de na ɛbɛma saa de no. Enti saa nnebɔne wei nyinaa na ɛkɔ so obi asɔ akora ti ɛde ne sisi dɛm. Wei yɛ hu bi wɔ he? Akora de wakɔ sukuu sɛ. Nhyira wo nso. Nyankopɔn nhyira wo nso. Um, yɛn sɛ mefa me last caller. Hello. Hello. Hello, Ochi. Yo, good morning. Good morning, Ochi. Meba kyɛ odin ne baabi akasa firi. Ah, me gyina de kɔbi, kɔbi firi firi ase. Okay, bàtò yẹn ti o. Na Ochi. Otwi deɛ edi kan no, mekyia ɔfa mbɔ ɔfa abaso na ɔfa deɛ ɔkasa yɛ sɛ ne dwale yɛ no nsuo ase ɔfa kasa wie a na asɛm no nyinaa asa. So deɛ obiara adwene yɛ no no na ɛyɛ na ɔfa yɛ dɛ ɛka no. Okay. Na me deɛ deɛ edi kan ɔbaa na ɔkasa no m'ani awu ama no sɛ ɔyɛ ɔbaa. Mmaa nyinaa mo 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 wei wei na ebetu mo fam ama afa deɛ a mmaa ma ma mo nwale no mo na mo awu. Wei tu wo nuabaa fo anaasɛ wei tu oyere bi fo ama no afa wei platform wei sɛ nya ɛyɛ afutuo a ɔde no ɔde ma youth no eti youth no a maka no deɛ mo mo nwale no deɛ sɛ mo wei afutuo na mo bɛfa deɛ na mo bɛ mo bɛbrɛ papaapapa wei ɔno awaleɛ no abɔ no baabi adu no age akakye no nti wɔn no mo na mo bɛnya awale papa no deɛ ɔka afutuo wei ama ayɛ dɛ ama mo nyinaa ɔde abɔ mo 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 nhyira bi ato agu wei Ɔn, yɛn mma werɛ. Awale no wapa ho, age no akate no. Yɛ, yɛdɛ me tu maa no fo sɛ ma mo ntie wei. Me yɛ kan maa no ade me ka ho ɛnyɛ yie. Na me me de me mɛtete sika ma wo ni. Na wo deɛ wo nyɛ bibi nfa mmoa me. Na me nhu sɛ wo, me wale ɔbɛboa me anaasɛ ɛmmoa me. Nti mo ɔfa aka kyerɛ no no, wei ɛyɛ asɛm sɛ bɛ. Social media no ada no a obi anya paa sɛ obi afa phone ano sɛbi sɛbi nkwasiase ka saa no obiara ni. Ɛna tu obi ka sɛ ɛɛ ka sɛ ɛma mpanin ma ho ama ɔkasa a na ɛka sɛ ne kasa no ayɛ gyam se deɛ ɛɛ obi gyam because ne yɛnim sɛ wei mu no bɛ ɛdeɛ ɛkɔ heaven na ɔmo abubu wɔn ho anim ase ama nnɛ ɔno nso anya platform wɔn nso tumi ɛtwetwe mu ɔno nso ɔtwetwe mu because Ghana fo ebi tum sɛ ɛna mo Yɛso yɛda ase paa yɛmfa afrɛfoɔ ne nsia. Um, ɔfa. Odiɛkɔ deɛ Awurade nhyira onipa bi a hmm. Dr. Gabriel Kwadwo Wright tie yɛn hmm. Awurade nhyira ɔne abusua no nyinaa hmm. Lukman nso tie yɛn Awurade Nyankopɔn nhyira na wɔnhyira yɛ Akwasi Adomako Junior Oji ne workers no nyinaa Awurade nhyira wɔn na yɛ Adwo Amanfi nso so wɔ ɛyɛ Accra Balas Awurade Nyankopɔn nhyira no na ɔnyɛ no kɛse. Obi a otie anɔpa biara yɛsrɛ Twedeɛ mpo nhyira de ma no. Na mekae obiara sɛ Nyame pɛ kyena yɛbɔ mpaeɛ wɔ Kaase School Park anwummerɛ nnɔnson. Wobɛba na wɔ fa gyina mu gidigidi a yɛbɔ yɛn nsam abɔ mpaeɛ nti onipa bi a ɔpɛ sɛ ɔbɔ mpaeɛ no ɛkyena wɔn yɛnhyia wɔ Kaase School Park na Awurade nyɛ Nyame ne nkoa no so nyɛ nkoa. Na onipa biara nso a ɔpɛ sɛ ɔtu kwan ɔmfrɛ me number no ɛno a mede too dwa no. Na yɛnhwɛ ne yɛmmoa no mo ntumi ntu ɛyɛ mm. 2 months 3 months adeɛ number no yɛ 0244 60 56 20 0244 60 56 20 wopɛ sɛ ɔkɔ amanɔne ɛyɛ kuro no a ɛso paa na obiara pɛ hɔ akɔ no a frɛ saa number wei wonya awuradi a menni agorɔ no yɛni abere 2 months pɛ na ni kuro wei mu. Awurade nhyira obiara. Awurade nhyira obiara de a na yɛde dwumadie no bɛsi. Mekyea Dinah ne Sister Ama Akyan wɔ Italy. Mekyea wɔn nyinaa. Mekyea obi biara a ɔhwɛɛ yɛn nnɛ. Eh, me director yɛ OG ɛna afei nso Famous ne Omar ɛna ɛhwɛɛ mfidie no nyinaa maa yɛn. Me din de Eugene Moses Akwa, dodoɔ no ara frɛ me Ɔkyerɛwzɔ One. Yɛda mo ase sɛ motie yɛn. Yɛakra mo. Saa ara na Rawlings yɛeɛ na ɔde maa Kufuor. Ɔmanpanyin Kufuor nso de yɛ kɔɔ kakra.